Sabina, Nanum Kukuro. Say, Rade, ye, Aquay, Mediana Crassa Manum. One you once and a year, Aqua dear. One you once and one you once and was you, quote woman who says Anamatia. And once I'm having a dear most serious. Aha, remember quite to be real. And I'm one who I'm mocha. Asem. Menu ya Sakuba, wono yere Sarakuba. Me chiamo nyumri. Bisamo se mohote sai. Mazifo nyina. Ye chiatia mo. Ye chiatia mo pa. Da ko ese kwachia na aso amehene. Ono ne panifo ese kwa himfio. Na ye kwachia commander owo Swame police station. Na ye call garages chairman for no ho Masa Musa ne bedi animu Masa Musa baha garages zone 18 chairman ba ko baha good yo medase nti ye be chiachia mpenifo mo de kuruyi na amamena ni amane kwan so saa na ese ye no na ye hu adi a kire wo efise ye wa hai se birichi bo a so me police station ye be frɛ se mo konye ye nti kwambim no ye be pensa pantu na bo mu ade kakra na ye de akochia amamena ni amane kwan so na kwan so se anura kra na enua asamoja ba ha no crowd na no den dan go frɛ obi a one from so police station and e frɛ wo nti asamba ko a ya pa ne se a police for ne central funk no ko ade me pe commander obehwe na wasiesie ne wontem to da bia asamba ha kura na border criminality na oseme ko bo police for man dey say what the card dey call FM1 oh master ofuntu franfu dey chen franfu o nyina afuru bom ye didi ane ye fom funtu franfu na ni nipa ye fom 93.1 ani nipa sen da chen franfu ne sen funtu franfu ne katrema o mu nyina didi akoye funu ba akumu anso o mu didi atoda bia na sen pen waka katrema na moja nwunu no ni nyina ya de ba akuntra nti yebesere se mpanifo no ya yesemo commander fo no yejimudi na apolice fo na keto na yewase no ebinimo odwe papa let me say this ebinimo odwe where commander fo no omo ye good o asembi wo hono mo a ono me wase na de obeye no ko commander no ho a na bibia onte ko ade ekoso sa onjo ade ne ba commander woni ebo ni den mo so onte ana ha dwenti commander fo mo ne mo ba aye nkola ne nkasa ko mo di ebim didigu o mo abodwesem president bia na post no kosoro na wa totu ne mayi aye se nkremosumi ya kremo panyini o kanso dwe nko a o na nkwada no kata choje se no se minim se arbitration so mo hwe ne se omo betwa mu a police fo ne betwa mo nka nche ne enya omo ntimi ntwa se Ghanaian constitution e ma kwan sa asem tu bia o be be so de ko manage ho se asokwa commander e kan se to da bia obi awaresem enya wo de bre ancestral for se ye moa no manenye yi na nso wo se ekuduru ba bia some of the stations no almost say yes am no kura and not dear they all kind of dear kwambim no ye ne nya adwene sa if you say to the bia stations ni bi arbitration no binum sense of judgment no ya na enye na Ghana constitution makwan say obia semto wa opa fa kwa himfie opa fa ko media house say TV so say radio so no fakoho na ye moa amanfo ntie bi ma na ya ma advice ne hunu anamo ya obetuo opa fakọ court so babia wo pese o siki redress bia no
Ghana constitution ne makwa so betimi de akọ emom yan central for no ye ni asema ye criminal so that me say no aha enti oba ya wo bu no nkuro no e bia ye hunu say say somewhere along the line no obi kura atwe se ka atwa obi na ya hunu say ho de obi pane kura ku no o change no aha ipa ne beka no ade we de nye adwuma aha ye mfa nkoma aprosifo ya na koduru ho no mu a aprosifo no bi say ne boafu no husa na wo ye je wa ha na ade call ayi FM station and yes had it dia ni nyina ya de ba ko katachew ade ba ko ya na sai na no omusu ja munya ne sa ne ntesa ababa wa no a onyem na ne ma me no bisa se hwane a Sampana 3.1 omo aye ne yira mo wonka ne ko fa ne ma me adam fo ba no se wo de wo wagimi enti wo be ma de woni onyem ye na wa fa no ho adi mana betete apro ma me no ma wo ye adwuma be bada kaka na ja ujimi na ya fa kotu na nim ozai me simbi no wote surano wakan kama me sin wote surano o sama na no so a ane kaprata ni ma me say hey jimi fo ane hwan jimi akasem kama na o konka Mama na anso anu ntem ke mem obobubu di o hodo bro Ada John was first na mfans efie ni omo no ma bumfu me bumfu na ye onze ye kanu approach for ne bi yo madwuma kama pa na me che se me kai se ye wo fie ni ho ano pips mpanifo etu wo mo ka case bi a ye de koma wo mo tu wo mo ka eba efie ni ho ene ye be chance se asem no ye nya mfa ma wo mo wie ye no omo san ba be ka che omo se adwuma nse ni aya ma na du ye da omo se eta person for ne bi minimum adwuma pa ba keta che edwuma bi pa na duro na se nipa na ebo amane na so koka se me de ko FM station the way ye sit nipa no obeka se be nipa nya nipa ni na na se oprosi no bi a ono wakwaji obi say enlistment aye na obeboa no amerakum ene sika na fa no so no de ba ya ya kana enti che se on pension you need di kura tie enti yo mate omo no asema wo kan ye fa mate my beauty why that's all don't go there bibi aka ho me hu fa tire no we hu no me ko ifi dademu ababa wa bi de na yi buy mobile money Sampana 3.1 na omachi na to omachi no ede na to pre-sales ono kura na ede ne ho call ye say mobile money oye mobile money na obi dia e na frosters ni bia be fraude no nti wo suro ye soja ni e na ono oye na adwumenti no odan ade ne ho akoma prosifo ababa wa ya dem 4 good days ye call ye ne ma me bedwa to aya ye call ya ye kwaya ade no ma me expect ye CID bia wote ho me mo ba bia owo ni din minim ni din so me mo nso the obeka ni so mo ye na 12 o'clock mo ye news so one of our sister stations almost say hands and telephone we de omo nka ya na ekogina akwan so J5 cedis crampo say de pay bia no mo a enka ne de ya so mo twa na mete won say de na me hwe na nim no say we bia na me say ane yen ko bia na no say ye friend is saying bill ababa wa no ye pay bill mana on bio wo ma no mo say 5 million na satam no munya hu sense training ka wo mo ho e kire ya maame ne pacha wa maame ne sinisika kura ye 3 million mo se da ana me ko hu panyin na me se adai ye bele no ye twa ebo to se bia se me hu ye fine why ye nkai bill kra de ye in charge nipa no hwe ne se bia o ene ye jiwe se krampo na aja mo hwe no so ma ye se boni bia nto no obia kase bia wa bayi ne nipa na se bia ne nkofo bia begu sales ne wo kɔ na wo bebeli wo mo se nkafa kokwa se meja o my please for ne sanka me kɔ da bi but we said o matwa bo wo kɔ mu na e kire bo a wo se wo discare wo se wo de bansa na ya bel meanwhile constitution ne se obi ye kire kɔtum da bon preacher na se bia ne kɔ hye afiase na se bia ye beli na ye in charge ye ntue sika enso no ensentrafo esense ye na bibia hinta bia no ye koyi ba ne ye ka ho asem ninte no
wo mo so de eno no benya baabi tefa bi atafrinte no ene ensentrefo momu koka de a ye ne wo mo so nye fine ketecho be ma asam na se chira no ensamu a plosifo ni bi a wo mu ndi wo mu dwumadi ye no na wo mu di ebubu amanfo hunahuna amanfo no ensentrefo ye kyerɛkyerɛ na yese sua de ma amanfo so wo mu hu se de wase wo mu so e de wo mu niam afente no ene ye sa de a wo kwete metode a enya de a me so mema wo kwan ama wo so me ne won tam kita hudie no aye fine enti ni nyina na se kyerɛ no na nka asem aba radio station say yemmoa na ebi obi bu obi kwase a na se bi a obi twi obi fa so enti mommoa me na mempa no pomasi bre na mso me nyama somdwe a na se ye wie ne ehwesa asem no wo de aba ha de na so wo se enuanom plosifo bam na nka nipa na ba se me de kwa asese na akosie na omo si plosifo mo so mo chefa ni enti no mo adwuma ni mo nhwa na mo amia wo se wo de kwa ayi radio station wo no ekosi de mo so le anam na radio station and so what enti asam ye nua police for ne ye ne mu ni asam o e bia hye panyin se wan fan hye wa e free to enti mu dwumadie no dodo na di o madwuma ye DJ Black me chia o CID ye no wo so ame please command ho no ye chia papa e bi num di o mu dwuma so ye e bi nso di o mu ni ye no sabi to papa so adwuma no mo ye no mo hu se ye tua wo mo ka boso me akatua mo je wo bia ya ye te ase no boso me kakra na eno a ne ye je enti de Bible klaka wase ma wani nso de wo de abai no wade ma no ma wani nso nega obi ye no de anu wajai moa wa no akodo banche fine o hwa na papa so de no kwaya na sa kodi pa hwe ne wo police dia no boa yen on say ne enye fiti ya na ba nti e kan e kan fide da ma ya na independent ne wo police ne bi wo keshim ya na ye kan sem ne sade ne ye ade a ye criminal case bia ana ye threat meku a police me pese me boni din e wo kwan bi so ba takata chawo ne ye ne ye tia de ni police ne kro no boy ye kwan dua se nyina so ko case bi wo ha e police for asem ye ne ye ni right say kokochi obi eti otie ye program no ye program na otimi fresh a de chi a munyi sa nipa no ba bia asem ne wo no ubo hu se ye wo ha de be chi no ano papa no akofa nipa na ba behim na fe no odi dwuma ekodu mre bi no ya ye kwa radio so adwuma a odi a ye bo na ba so no na police ni ho akoye hi to no na ye se mpamcho fi na ko de me bibi a mo ba mo nka on de wi asisite ono ye adwuma bo no edu me bia wo betra radio so na in fact no me bi wa na akoka de ni kwa sha wo adwen kata cha na wa na ka say aban constitution odi bu man no tai ai cars ya for when you some trophy when you some trophy president Akufo-Addo o tu kwan ya na some trophy kan wa wo te obede kwa na wate ya kan ho parliament ne dikai obakwa na obi police station just say wo se unye nipa kura arms of government no media na ye fourth frame the fourth frame into omuntimi yiye say taxi anke be ka se ne koba na etoso na ne ye utu ko de etoso na no amensa na aka ne ntimi nko ya ka se plot for sokola ya momudin mo kan ho o ye o security na say ye friend is so semba media ya na eka judicial ne we say judicial I know parliament anya judicial court for na security ya police for na soldier for wo nyina combine na media group 9 na ekuta omeya ka taxi anke be ka se koba 9 no a esase no taxi 9 no na mabubo obodin no court for no parliament ni dikai parliament government parliament and government na anya judicial and court for and security and ya police for and media and ya central for until the government can do without the media and more or less no institution can do without the media okay I was for where the atante ho nkumuta Pakata chomfa nyadwuma bia ni manso mama mechia mama kwadu ya wo asokore mampon Mmrantehene fan club ni nyina no odi mu akoten asokore mampon de odi mu akoten ne mama ni mpon pa da fom mama kwadu me ma wo yakọ menya akwa mechia fa chebe
na in fact me kai a modern awabo fa Mmrantehene fan club ho still ikuro da so ho mama mema bema wusu kantan kranka ya akọ ne papa ni mponda fam o kyerem ni na wotwe na ye be ye no ewo ne nebehi ne ka ya kan himia there is a ferry odo labe afari no ene nebehi na bomu anesa ene nka na feli afari na nebehi boda ni bi na ne PBC station na saa boda ni no ofrika musia wachia no wonchia no ozofa de nka wen kremofo aye no no hey kesine hu okay anura eniema dua eputu oba off ewo bema ho no eniema dua eputu bema off ewo oba ho no ye bobo so maami bi no se na de eputu oba off ewo bema ho de mo anka na ye futu sem no ho na ye de fa eniema du bi ho very very serious se bema ewo sa esu no a eputu oba off mo beje dum ewo bema ho kra na ensam no enam de futu sem a edidi so yi abusuafo mo enya so na yentie ensam no number 1 ade eputu oba off ewo bema ho na oba huna wose atimani so kura no eye masem no eye part 1 and 2 bema bi ye masem wa bonten na eye too much masom na number 2 so bema timi ye masem di wura ne yire na busuam ne yire nua hu ne yire maame nua ba hu Master Penny wabana owa no ne papa ba hu te won TV bia na hu ade sabema te sa edum obaja bema bi hunu se ne yire ana wo ba woni ne date na danfo pa ni wonya no a hu Sompana 3.1 antaje se ye se musa ne ye hu dodo nu amani de na nye hu ene de ye hu dodo ada visa mema na hu no yihu pa kojo kwase ni odi o se ye pedi ofa so nu ma dodo nti omopon ya na omuji kojina so da kwa na no omunyina epie no o se oba wafa no pia o ti tin meso ye mafa no so pia msem si tin sia o makote eje ba bi we pia tin na wo de yire pie kodwo kwa che si tin o se obi Sompana 3.1 asompanyiri so tin no se na tintin wasa furu mo anya sa de ba okay eti emasem aye ka no say abontin dia na marata ka say na ya de aba menye mobi mebom dua menye say mobi nkofa ba bi mepie metim ni ade aha na part 1 and 2 empo oba no hu nipa kura no kaw number 2 mesame kan o de American de mesame kan abusia for pam chow say man of ma mon fa ncheme asanom 3.1 da sram bema adwuma mu nyina na wa yesi twintwan yes ma ukunu ya de batu fie asanom no consiste wi ne tramo ene cocaine meswa ba ko se gom meswa ne wi of no gom
gom no bio. Okay. And also sa asam no so putu ma off if you say be ma bronsa wo ye nneema bia mfata kwasi wedu wo bawu na wase ene wo yire chi mamienu free abetifi aba forifori okay wo wunti kwasi wedu na wunti me ni problem na sa de anka o mo tie me sister mansa o so hwe TV wo forifori a wo hu ye kama na me kwa wins na bipie ya aso don't worry me kotinu mamu kana sele okan me kotinu ngui aso ya besa wo biu na be me bie ne zip hey ha kwasi video why hey ha ada wa bodman ay o yin ne be ma to ne sem na shinani fe ni awi aduane anwumira na se ne mane didi ai na yire piesum na ase ahoro ne nse wura dem na ne yiri kuma no so ahoro ne nse wura dem aduane na akai yensa asanom excessive drinking emwakora. Number 3 anoya bema na noya yay dine yira tam tonontimo mu pen sabe kana siasem dine yira tam ema ekosi nase so nase ye nase manase sundisio anoya bema oto oba ho oba bia suro no bema oto oba ho oba bia suro no fisa wo ya oba kan wo ye bi ma na oba wa hwe ye ne bema na koka ukukuo mu asem sebe wase ho asem wa bontena abobo butichi ofiri so asebe ka so danche ma wu anyere chenye onu mi no nko na se dance ni bia nim pay. Okay. Number 4. Ebufuo aye kana mama me kire mu yi. Ebufuo no ema nipa ye patapa titrasem ni nyina akokobone ne deba. Titrasem ne anti asemase. Be me bi nti asemase a kokobone e de kofa ba. Eti ni nyina se kokobone na se abufuo no mu saade ma no eputu oba off e wo be ma ho say be ma no e kokonya be ma no kokonya sa no ahwe wadi ewu because kokobone na ma be ma twen nkrante ja no twitware yere nti eno so e point e ma bro be ma oburo ma ye ma na ma wade be ma oburo ma ahwe akobo no kura me na ni kura abo ne ye kan asem sei nti okoware ba efie bia omo ye responsible ba ka cho se ye ohwe de yempe hwe ye de sie no wo ye boni abra ba ka kire ye yempe se o de ba ye punching bag asofu ni nyina tu fo sa nti ohwe enye emabro number 6 bema won padwuma bema bi wo hono mo a no kwasem nie kronko bie bia yakobatia no bia yakobatia no no ama akwaba ye predwaye anopa onfa ho tene baby se bema mpadwuma na setena eya edene on padwuma ti no ebe din pa se mba ne be wo kra no obetimi abo ho bra on padwuma we you be taxi bia no wo kan ye taxi no wo hedem oda no anya no be pesti no asa akoda na wadidi no asoma akoda je to banku breme sa be ma no na timu anya maduane bi maduane we be ma bi kura esu se na aduane sha be ma on padwuma no. Okay, number 7 Pepe bema se yakasa won setire den eputuma off pa ne setire den sa word no mo he yese ne setire den on se me ohoi
be say na me mu am so am sechi ha I den de chese be ma e man cross wa he pop na wa he pop o weda ni se wura na boto enti pepe bone ofifi ya ka chen se I akuya say last week me small ma koto do kro na ntina brem say wo kan say sister 2 cities be kai obi pepe say be ma ye pepe ye classify the say ni tirimu so odene pa na e ma wo su baby ogbona tirimu de awi a o de be hye omu anajo me kan ye obi anim de ma de boti mo de anajo na be ma oni bo si pre be ma tia na afo ani wo tonku because be ma bia na me ya adwene say ne ma bia ho akono hye so anajo a obesiri pe ma de achi we picking panyi se ko jona kai o si we picking o se ya ne be we picking no we picking we keeping no you be we keeping no o si we picking so the man na I'm sorry woman have okay can say the man in artist we picking no okay number 8 ahusiesie ahunidie ha bema me kachiro say obeti ayesa agbese da hwe ema no bema wo ko ho a watch na obet omota hwe pa la ushu ayesa ayi agbese de mesre ememe biburu won ho ebasa na nka kora ba ho oba bia mpe enka efisa hwe mu wura dem anadwo no nkro no a woni no a kwezi se ade ba chi we awese a mudiri dem no enne banya wo ben no oh say ade a chi dia wo na mo baby won so na dem na dura na dwo a wo ben no matopum dai kura bi huhuro wum ti e pa e madayim eti bema usiesi ho ye emom se bema prapra ne ho pii so ha dwene ba jonsogu wulin carpet so abohunu do ba yewo enti normally ese bema sebe nyantade dodo mu na american aja o crop tee ba ku t-shirt ba ku a bibia aye wasi atoso kama na wade ehyew na wo koba na bema bi ne t-shirt na essence mampum calendar enye papa mesremu number 9 krono be man sahano de bia oba on said that bianu kura e baka say hey uku yase na ko police station sahano eti ebusuafo me say be ma kronfo e mana ma wade yase de makura so be ya kronfo abe havene eputuma of pa be man sahano de sudden death ahwi aprekope number 10 ya twa to no ninkunu twen bone sa ade ya fedi ninkunu no kakra wo be ma biye mu ayese sugar ya de diabetes be nyame bo nipa sugar no kakra wo nipa mu se enu mu kura no a ka wuntimi survive na mum eboro so a yes we nya diabetes esa o pressure no cost ro kakra low pressure kum nipa high pressure no you die in your sleep say obuka won sade we three to so no style no pe na de ewu fese emom se pressure no sutu cost ro let us say the car anya you know overheat enti ninkuru ne de be ma bia Sumpana 3.1. kakra wo mu na member bi ninkuru no ye too high sabe ayese emeya obabia from the very onset no
ne kwada abrim pa na koda bi wonumu so ba da wo ba no a wumbu no na wo de ne danimu o first day wo akwada wa ye oba no nyame a prepare wo de danimu o nyina na develop ko say ebetimi a kire baby ninkunu hey obi ko papa na kontani so na kire mami no na yere ko ya woni ne gina no ada me ai papa oh on tono bo ase hwehwe bibia mu saa na obi so bro na kuma e wa kropon yeni firi kwa ba ya ne fio fo mo na mane na kuma na ko ni nua be ma ho na ka ne bra na se o ma no mpon na o mo abefi na o se bra mani kum ne ntuma mani ka o fie no de safo ma no e na o be fie be dai ti o de ntuma kuru no woda ni nua be ma mpa so Sampana 3.1 hey say information ayi telephone no wire for no o me information ko ye say so baby akuru ukuru dem ho na wo giga yo ko ya pempro no pan ai pipeu ni ba ho so na se na kuma ni hu nyina kronkron kratwen ni nku ye boro so pa no enye eye be ma se bia nya do a se abrante bi ne wo yiri di akoni abana se woamisem kura na wo ankasa kura na se bia nya do a wa wo ba no one se woni nyina ho ana se wo ankasa kura wa dwuma ne mom ne nkuru bi ho no mo a bitwi ne nkuru papa na yire ni so da so ba ne be ya no se be ma na me no ejina ho no na se mi nua be ma na me ket ai pau mi si ha sia mu pi me modofo pa Mmrantehene ye bo Afrika techo be ma omo so sort Katacha mi ahoma no yo ya da se Katacha na message no so ano den me ma ne de no check re enura ne na me ma de no wo soro pa nti ya na de we si yo nsa ne pau enura me ma de ne de anya hu sa na de nti a ene me ma de na ye sa nsa ye ne ekuta fie ti no ma bi ho no ma ya na wo hwa na so ekuta tuo de kwa hayo no sa na tie ene de toso nso ye ne ho den no se ne oba ti bia no entansi se oba bi buru ni kunu entansi mako entansi sa kore bia be ma kana no awibi ti de bia ne ye ne no eye aboche Katacha asama na wo ka no me famu ba mienu a de mimi hu pa ebe putu oba wo side se ono oyirete na wo fie pa na ya beka cho oyire se ukuna ko wiade Katacha sa semwe pa de in fact anyway ade re kura so bia ukunu so akofo bi di koda Katacha chese emma wa wo mo no enkola no ani guase no ekwachire krono no ani guase no kwachire ya besre ana nunkuma sema na wo kanu Katacha de na wo ka nyina no ba ma woni kukuo no ona na nunkum wo no so a odi awu ona ne nkunu hu ehu ba ma woni kukuo ni nkunu ehu che bibia odi hu agobekun ansa no bekun no na asam no bia nte saa kukuo no ani nunkum no wo hwe o mo ya nwiafo because wo kukuo a ade bia na seven prejudice anya asem bia no wodi hu awu mede masam ba wie na me nwan maba mu no ba ma na no ya Katacha awu se sabi abo okra wo ya abo no ye hu se wokra fa na nyonko e wa bonten da ba ma bi ne ne yire hyedem de esi ye bia no seven prejudice ne yire ni nyasem pe the way obesha sebre na no atwo ne yire ho no atwo ne ntuma mu pe no nyamia ni kurani ukohia oba bi a seven prejudice na anana odabusuamu anase oba bi a sabi ofere ade a se ye kam wasan bom wo saasam no eden Katacha emre bi
bɛma bi ka kyerɛ ne yere sɛ ne ho ani wuo 93.1. na asɛm no kɔduru baabi a saa ne ho ani wuo na ɔka kyerɛ no no ɔbaa no twi mu a kɔduru baabi mpanimfoɔ anim ɔbaa no sɛ wontimi nwa ne bia because me ho ani wuo nam sa me hu ne sɛ saa kasa no ɔka no nkanyɛ we na ɔmo sɛ hwɛ woka kyerɛ ɔyere sɛ ne ho ani wuo ana ɔbaafo wokɔka kyerɛ obi sɛ ɔyɛ bi yere sɛ ɔbaafo ɛyɛ kasa no ɔde ba yɛ na yɛhu ɛnɛ katakyɛ saa nɔma ne kɔ so o wɔbi timi ka kyerɛ ne yere a sɛbe wayɛ ne ho adeɛ timi gyina wo ka kyerɛ sɛ ɔbaafo ɔte sɛ ɔna akeka bom ti natam ɔbaa me ne wokɔ dɛm kora sɛ bɛmɛ bɛma nsɔre kasa asɛm wɔkyerɛ ɔbaa ne ne te katakyɛ ano ɔden na wontimi wonte sɛ obi ka sɛ sɛbe ɛnya ado a ne yere ne tokuro no seɛ tutu ahyia tutu ano ɔden enti sɛ biribi te sɛ ahonidi asɛm yi saa sen no ayɛ nipa sen deɛ mahu nipa sen na saa sen no ayɛ ɛwɔ hɔ it is not my sea ɛwɔ na ɛsɛ bɛ na ɛka ho asɛm obi anim nkɔpa asɛm ɔmono ma me pass no nti gatakyɛ yɛmfa sɛ wo sɛ ahonidi asɛm no sɛ ɔbɛrima ni ne ho ne ɛduru baabi a wotumi yɛ ne yie ɛmɛfa ɛna bɛrima nso ɔbɔ adwaman natade ɔworo gu hɔ no asi saa bɛrima nso ɔbɔ adwaman ɛduru baabi a ɛtumi kasa kyɛ twi n'anim ɛma ɔtumi gyae na mmom kokoɔ korɔno nsa sɛbe ansa nso ɔtumi gyae sɔfo brɛ no ɛna ɛka nsa sɛma na nipa bi abu nyɛ nkɔ so na nkɔ na anom sa dabi nkɔ na anom sa masa obi buru sini wo nti ne kɔ ntoma katakyɛw bɛɛ ma time wo na mom time mesi katakyɛw ma time ɔse mama time ne sɛ meka papa brama na ɛbɔ ne katakyɛw yɛ ama abomfoɔ hɛ meka papa ma na ɔmro dɛm ne na di agorɔ adaworo wɔnim ma ne kasa wie ɔmro deɛ yɛne ɛwɔ ha yi nyinaa no sɛ pɛ obi a wɔyɛ pa a sɛ yɛtwu so wɔ sɛ wo na ayɛ sɔfo wakenka atwerɛsɛm no wode ayɛ de sua sunday school wakyɛ ɛsɛ wɔha me ana sɛ wɔte ame so mekɔkaa agya ɛnɛ papa yɛ ofiri garages ba awie yi wɔse dako nyame yɛ adom ɔbɛba abɛtena studio ha na wahwɛ otia ne yɔnko ɔsɛ ɔmo no nso ha sɔfo na ɛyɛ a na atiefoɔ no ayi cctv camera no ɛnkata hɔ ɛnkata fam a ɛtwa soro nko a katakyɛ na meme baayɛ so ɔso ɔkuta baab no ɔhwɛ nyame anim pa yɛmu sa de watia ba katakyɛ nokorɛ ne atiefoɔ yɛ a mo ni ha bi ɛyɛ deɛ wɔ soro na mo hu aseɛ ne deɛ ɛyɛ a mo hu sɔfo ne ho nhyɛ da ne saa okay this time round you better not say na ya kyekere obi ana mi no abɔ ho ɛno ano no na na da ase buru mo tena ta me penwa homa na ase bre wa kasa na woro kɔ sese emfa proud emetwam ha papa wo yi amakwan wonim de oyɛ nti ɛna no mɛkyekere bi ana mi no da so asema make ɛnsa ne de obi nsa kɔ pro obi a mehu na na ne de me hu hɔ nti ɛkyɛ sɛ obi ana mi bɔ ho fa homa na no ne bra wa konwa no yesu asatiam jiji a atiefo am hwɛ meka mane a me hu wɔ fam a ano de o ebiti emo adwabo ase na ya na ma hwɛ soro na mo hwɛ fam wadawro ma ne asema de abatu dwane se yɛda wase de eputu oba off ebi na bebre na waka na yenwia be ma so akana katacho be ma wo hwɛ be ma waware na nani di ne yiri nwia achi akono bone no pie ho na bi si yo na sister no ho fe na ne nwia so ho fe be ma ekɔ adwuma no ɔde amnika no abafie ɔbɛba na ɔba na wo fi no osisi ade ɔba no so yɛ adwuma ɔbank ne nwia no wo fie ɔna ɔbɛprɛprɛnton kakra saa na dako ɔka kyɛ ne sase na daworo mɔkɔ adwuma a ya ɔn saa mbra na ne kun ya de bia na ne nyi afi de dako ne ne te hɔ no mɔbɔ nse ne kun namba apake ka atwen ɔba ya ɔbɛsoso ne nwia yi o ma me ma mfa ntoto ano kakra bɔ ne bia nim na ne yiri pies no ti 93.1 me nwia odi machi bɛma wo ye dwamanfo eputu oba adwaman with stages okay but what the abro so nana adwaman to the highest degree what the abro so se wo akasa wo yiri nwia mojakoro oh ana bio bema so a sabi ye kan ensa nom no obi nom ne gentle but obi won ma onum a na wadawro ma oja na egu no ho
oja ne na go producer say time badoro ma yen kan ko san pache wo on se obi wo no mo wawale okuta ni munyam pa but oja ne na gu no obi won se wotifie ojonso no intensi ebisi ala ye man tebo binsi abrane ne ho oja mi se bi me mentanyo so intensi ye bet ebi no cause to that extent too much nana ne afrew akosie ukunu ne damle ya gatem ya ye jojo no yo in fact so den to bonim no beto se ne kru pa sebin preduasa gata am for juso dem na ne fan asante mampo be dwonso if daba ma so na dwonso na sane asi from ho nam wabo ebasa na oba ne tia ne yem hye no na eputu ofo odomu na na me de oni sie na o ka nunkum on se nunkum de onyankopon ninkunu the word is ninkunu okay ninkunu twen on se basa yi adom kura no ono no na ne chiri se wode woni betua na do na atua na de e ka no ye de ba ware mu a se oba ne ho ofesere be ma na no na ye na de sika atwe ne ntokwa ba mu no se wadwen be koso saa se be ma ko wale oba ne ho ofesere be ma na se be ma so ko ware oba ne ho ofesere ade se de bebresi me na kan se we kire me se ko dwon ware oba ne ho ofesere ne no kure me se ko dia be plan foforo okojo so kura na ye oya opie ko makata ye oya ana onam hene ana wache dodo obetwe sanunkum saa kopum se averi kodie odire hye dem kwa tum no se so kura na se na no eni saso wo so engi so ho nye fe no enti ye besere se adi okay ye besere se program na ya na jawede o ti wo ya ho ofi o di wo chikama fe wo dem wo da ho na no say sister bi so what me here o mo say me wale no fe keke o kai don't go that far no dia bro say no na ye ni enim ohun ya ko meka ya kanu ya na obia o ha bia na yiri tie program no kure nti o kan say o ba bi so be wa no o say the program na problem bia so ni so mo de me na nam na say ta chaka no maten intunko okay Bama walande aja nkrofo se me man lande aja this time be say wo open se walande no that's it ne kro from oba be say Mmrantehene ya masofon lande oba se wutie program no wo so lande yo ohene yere ayo pacho me dase na ma me chia yetiefo nyina ya omotie sompa 93.1 FM na omuhwe Facebook sompa 93.1 FM kwa na afenso YouTube sompa TV yada wo munyina ase na ketecha obema enu obobo nsem so ema no na me yedin fi se na ema na no ayedin ai enenso so medrumizim uka tupe atu ni dia o dia me akasa me fua no me moa na ye ne ketewa aha na ade ba ko a me no eniema abobo so mi di nkan ya yi de edi kan no ene ema asem eku ema dodo na bema wato sabi na wonto sabi pa chomento sabi se amento sabi sa adaroma ansa wo kan wan to sabi mpa chonti anti ene no so ye ade Bible crown to sabi adaroma me dase ema asem ne ema bebre na no omo emema wo mu ni omo tie no esanse omo epe ma asem dodo na nti no ama wonom eni yoyo bi saa ne yoyo na putu omo ofo omo mpese wo mbeben saa be ma ne mpo na ye nhwe ni sei ketecho be ma obi wo kura mpa wo ne oba na ware ene wo ne tie enso ne ma asem dodo a wo ye ni nti no ama da bia na broken heart achi wo ba no oh aso ana broken heart esu aso na dia oba na wie mi o aso ko hwe da bia sa me kontokwe ni me ka onfi aso wa bla mi aka chem na mi ko ma di studio mo ya di o obetimi asu me ni su aba oh katacho bema ubehu samo ba na sema ya 10 broken heart I say emema na masem wode ha oba ni nti no
ama sebi ma dodo na no ketecho wo mo efie wo se wo mu dia ansa no mo atwabla no wo mu ni no mo atwabla by force because monopause age no hu eniema bi e ba utimi hu sensensan ye ba ana science na e ba wo be hu se we say the monopause age na wadro no wo be hu se nipa na cassette mi ye tententen o kasa afre da se wode nwonwan wode fifa hase no broken heart nti no e mama ni bi enya sa science no wo be hu enko wie chere na wo be ko sebi psychiatric hospital ana sa ya sabi ahodo ba bia o mo hwe wo mu a wo mu adwen no e chinchim no ema dodo na egu ho na no broken heart emema na do makowie ho ya da wo mase yo mo nkoso na nyankopon beboa mo ade wa ya be bodu ya wo de wa do me ya ni atajo wa nyese kan o do be dia wo asa sama make obi jeje ho sa won amane ye hu no nyizo yo enti no katacho be dem anu se me ka se broken heart na emema ma asem dodo na no ye de enim se mema de mo se ya mo ekwankoro ya nefono but obeya obi wo ho a wode sie wohu emma wo yire no enhuma na ni nya ne ya na chese ono so enye no sebi edambo no nkasa no obi kura nkasa eho uduebo enti broken heart no ya ma asem dodo na no ekwo no yesre mema no wo munjai na de amidi etwato no kada cho be ma personal hygiene ya de ehia be ma bi wo ho a woni ni hia enkanka se woni na ekompem a no put you off ya na mema ne ka se ema bi wo ho ahosiesie ni nkoye nti no se bi wawro ne ho kura keke no wawro na tade na bia na mo ase kula wonya enwro ye no wo be hu se ne ho nka agedem ho sa pepepe ema ni bi se ema na nka wo mo obo ho aha ne ho nka ne boro so nti no wawro na tade kura se wawro na underwear wonwro ne pant anase na mo ase no wo be hu se ne ho agedem ho mema ni bi ta aka omusi eye bi de na enkam na ewo mu no eboro so saa so na ema ni bi no mo nso no ye hwie hu se emema ni bi wo hu ni die wo mu na duan mu no enhye dan koye enhye dan koye wo timi hu obi na bi a woni na kwakohia kola na bi a wo ben wo kola no ketechew wo timi hu se enka free ni body na nkasa mu ba no enso ani yenka se kofa perfume ana se koto perfume ane boarding splash ane boarding gugu ho na emomu no wo bia ne baabi a yetete ni free ye bi okra dan ya modam kola no esanse bia mofofo aso ada se ne megu dem nti no etimi emma saa de ba na emomu no ye woni ema bi obetimi di asiesie ho anka etwa de de ne bo fofofo ebi okra mpa yento enema bi sa no betimi atona de adwana emema ni bi o munya sa na secondly bema bi wo ho akatecho na sinwi no eputi off completely kronwi no wo bi wo ho a oh yeah kronwi nyankroni na the private part na make ka asie ho na se me ye wo kronwi ya wo kronwi ne de wo ho ha no bema bi wo ho a ketecho wo wo so obeyi na ne so no kama ne bema dua ne ho no obeyi ne kama na sebi ntohwe na si ko sebi ne to ano ho no enyina enyi ka se na sex yankasa no ketecho mayenka na ehia wadaroma sex yankasa na se mpem agudie no ketecho pacho I am on the front me nua mema mpamcho asem we se ehia pa mpem agudie na ayeka no eya na ye de anigye na eye ena wukodru dem a eya abodam sem ko asabi wumbianu na amahia no obi hu de akoso wo bontam se de mba mu ho se de mba ye mo ho no se bi ka ba abonten aka beka se bia edambo na bia te asem so na sanse wo kokwa mu ntene ye hu entimi ama bi wo ho a eye anigye wo de ye no afa ba utimi de wano ana se wani kula no hwena ko baabi afa na niema aputi off baade no so bia wo ye ne sanke be ma anigye abam nti ye sa hu de die no any boxes no fine boxes be ma bi boxer ho a wo yi to wona wo hwa ase asabi obeka se ye de aye na chese achenchina mo aye nti no yesre wo mo the American no personal hygiene ahundidie ehia ewo relationship mu ena afenso mo amoye ma asem dodo na no madaroma eya no mate so ama ma no broken heart ai ehia pa parliament e de fesi wa
Oh, boss, I did. Oh, wait, let me speak for the ladies. Yeah. Baby, auto for pampine. No, what he no, I didn't know person so there was a yaka. I see yakaya muntraso kakra. Yeah, that's it. I was there for Sumpa 93.1. Ya ko TV so da. Ejire TV no so. Den. Ni aye kan de say mpampama ba mu kan de ho. Na dwumadie no in fact part way no amanfo aneje ho pa yi. Ya da mase. Enye agudie esuade. Mama memfa power specialist heba hospital ne ho asem tudwa kakra na fe yantoa ye dwumadie no so. Mama die obo hepatitis B ya de so akwada wo sua kasa kra ba ka cho say power. If you say kwase ni bibi no dokro to ase de oni sabene. Ansa na kwasi buru ni be se ne kuku ne kaka. Afri America abe Dubai say obebo Dr. Kosuedro ya abaso e wo hepatitis B ya sa ho no. Hwe abrofo ebebo na abaso no ohunu wonda o. Abrofo no so ni no. So na bruni wonye bias. Ni bibia edede yi kama. Wabo mama ya baso se na duro no de sa hepatitis B no ejina so che duro bia. Number 2 COVID by na ye call akwapem mampon omudi no call ye no say ye ko hwe adura bitime boost immune system ama akoatia COVID no mama na duro fe ne hebatin enom yi ni wono wa anko bi o or the smile traditional healers association omo mpanifo no ombajeji nro no we ya ma obi anko bi Sumpa 93.1 also when you did you nwumere what we hwe TV ana de daso hebatin heba mesa a free power specialist about hospital the best immune system booster abusia for me kana makaje majade de me kan se enyare wa hoduo nyina se de kura de wo se kompo obi mfa bi mra na wo hwe free wo de wo kasi kakura wo de ba ya wo betua wo ka na ya hwe ne nipa nyini seeing is believing and mami sayade bia kidney ulcer bibia so ni pepra na mo buo pain ya de agenchi bi be sa onanum na ya de asense ewiemu abebo so mensia anso maame de hue be na otwe bi ne kon na otwe mensa na na to a se udi football abasa ko di football no bio na bibia wie pe fe yi ase Lake Road ha na woko wo firi sere so na ko fe yi ase kuro no eya sakura na ko ne aputo jase mu no Jasbro filling station no e wo hono ne di hwe ne mu wo kokontase a o binkun so wo fi kontase ba wo ni fa so I was abomodana na ko power specialist eba hospital na ko hwe ho yade wo enkran so kwabenya pokuase ACP main road ho na takrade so Anaji estate one Anaji MA primary school na ehwe nimu number be friend is 0244 544422 0244 544422 and 0555 and your WhatsApp 797878 0555 797878 okay a man baka say mo amakwa man na de ya kebe no mu bie enti abusiafo mo yenkwa homa no so ne mfa frefo be se nai bi na fe yentoa yendwumadie no so enten ye kwa homa no so na number 3 is 0551 931
0551 931 0548 931 0548 931 931 Mama yɛhwɛ wɔn a wɔba so no wie obi egyina so sisi a hello yaja o hello okay hello Juana was we 3.1 hello okay abusan for mama yenkwa homa no so bi hello Sompana 3.1 hello hello for yen hu ne asie ahoma no I don't know I'm sure ahoma mu asem no de obia intumenka anti okay abusan for enche kura ye be ko ni am friend feedback no yo hello yeah good evening at the side boko yo kasaira yetio Sompana 3.1 hello It's Emma and a man when you're not said that one come across. If you two, oh, maybe the enemy. Beman can okura. Miss Rennie, yeah, I said, I one come across. If you am telling some come, but that's it was see and fan of Kuren Kahon, the Beman can okura way the most dangerous Bema on this earth. Okay. Yes, I hello. Hello. Yeah. Hello. Yes, boss. 3.1 Yeah, but me only all my program is so. Yeah. Me didn't see the tour. The metia and say, yeah, far from I mean India, yeah, Casafa when I'm to a friend. What Roma near can and near may put to a bar of our Bema home. And near maybe horse baby or Bema or what a put to a bar off a kum or bem or barney docra. Yo. Hello. Evening. Yeah, good evening. Yo. Oba omtidi eno se kume mapa. Oba ere. Open and passo ago. Yo, oba den ho kame bema. Okay, and dey wo mema na sad nti. Bema bi so den ho kame na yere pa. Bema bi na yere dam passo bo so men nan. Oba na pre no oba yasem. Hello. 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 Yeah, good evening. Good evening. When you na kasa free ne? Okay, kasa. Sompana 3.1 Bema onke. Wane na yiri ni nkomo. Ona nkomo de se nipa mienu na edi.
Bema bi wo ha won kasa ne yire ho. Ma bi kan wazan ma yire me no be di nkomo yire. Mr. CK be duta no dumase. Wazan ma de me yire dia se me na no be kan me ekokete so a mi hia wa me ne wada. That's all. Hello. Mayo. Wani. Eya dia ne kwanye no a. Na we kra ofa so fa mu banya wo kwanye ekwa wo fa so wo so de me kwanye me ko pa rande me ko pa yo sekasa ka me busia fo nam so de bia yo mate man so kwai de ka ne tia kra won set mi ka fom rande asemu ko ko fo de asem baba be man bi so rande se de wo ka no e bia no ya ya kan wo ya so say me say an wo ya no ya kan say na ehunidie no so o ti ase yo ehunidie be me bo ha o hwe na gamna be se o hwe na tade kura ya so timoto aki o ti ase nkoyi mate ase ta so ani nyina se de ma no bo ha o mtesa o ti ase mate me da se pa chama so kwa so nyina yo hello good evening boss Bacho so we can free dum kwano fe yeah ye shampa na bia so TV da masene muduma mudi na made boy na kakra me so me pese me kan se bema sabi ne yinka epamu oba ana de eno kura de se omo apa o asa that's it okay hello yeah agro de way yeah Ayekuma down United States of Kopo Manti Kau no kan mo se dia ama premisa o di kau oba de ka be ma ne friend kau dia be se be ma de ka oba o de ka ni dia be ma me sro empaja me na akoto ni patente ko ho na ai de di ka fa eputu ma o no ai ka o ma ken steam no se ka fa ka ho ma me ai no saka du no hello saka du na ai de wa hunu ya ma ne pepra hunu ya anu ada no mo kan ma kan mo sabema unimi saka du ya oba mpe yo abuja fo mama yento adwumadie no so ntentem so die duru so ye be ma kwan na be ma usu kantankanka ode esise na abrain ya se mo boss stories ayeye no ifie da bia se hello ya de esise hello Esawa we yes am far free for review sompa na 3.1 no we dey chese of for course wa chana no pakura na da sofa mon fan che why dwumadie no ya cheche tam no mu kantankanka be ma fa feedback no esise no fa bre na sana we di feedback ne be ba no mama yemo kridin ko Dr. Mensa Herbal Clinic ono ane Dr. Wonder no kwasemye be ma wodi djuma okotwa bonten so nyagodo enye kotwa bonten so nko a ba bia ne branch bia wo bia no ayarsa die wo fa no kwa onye boxer onye footballer na yaka se woni asamu ajan ho akwa ne ni ball bono bia ne djuma se de ye ka no mesre bomodena na fa ya die biara ya atana wo so acha agege wo wa boka no wo se fabra Dr. Mensa Herbal Clinic na behwade obi aya sabia na che na ye kotwidie no nko a sese okura nkraba tadu ye bia gu adwuma so gidigidi enya goro adura de sa yade wo kotwi no
ɛnoa na yɛde sa yadeɛ ɛwɔ ɛnkran kasoa kofodua takorade takwa sunwa sɛhwi dwinase dunkɔnɔfe ɛna gɔɔso saa mmea nyinaa adukura a wɔde sa yadeɛ wɔ kotwi no noa ɛna wɔde sa yadeɛ wɔ saa mmea no na nokwasɛm nie mɔma yɛnka no korɔ wɔ Israel Nyankopɔn nim sɛ saa Dr. Wonder yɛkana asɛm no na kwasi broni a wɔsɛ nka wɔne de aborɔfo duro ne yɛde sa no yadeɛ no wɔde abiduro asa no yadeɛ ama nabɔ no mmara ne sɛ woyɛ Dr. Wonder na yɛka no sɛn wɔyɛ adwuma firi dwara kɔsi fiada meme nane kwasi ada wɔyɛ adwuma ɔpɔn no mmiɛnsa ɛna aka nyina ɔpɔn no num bɔmmɔde no na kɔ ne nkyɛn ɛwɔ kotwi Guinness Depot no wɔde ne di nhwɛ anim wofiri brofo a na wokɔ kotwi ɔboase kwa no so number abɛfrɛ no yɛ 0245 958 768 0245 958 768 and after 0271 173 551 0271 173 551 bema usu feedback anase isise no fabre na yenkon wa manage it me dasi na ensem no gua na egusu ayedi hu dwuma odaroma yetiefo no yesrese obi a ode na asem ba bedai 93.1 Sumpa FM ne Sumpa TV bia nanim gu aseda da ya twitwaje o yankan se ye de yaka wie na de aka de kokoye o da be ana e wan ka krank e be sa sebe ne ya se kutre janan no ya fita de tuntuma ye de ata yes eno so enye papa wadaroma eye abrantie bia efe no misa isa amwa isa amwa e de na asem eba bedan se ne wo faase bi wone moto wo yusu moto na car bi e de abono wono nim moto ne car no ahia ma accident ahia ma Sankore area hono mo Sankole asem na meken yo na bepo krone de bepo ho okay na ne wo faase na firi mu ya ma ekwan na wo faase no wuye no mpo sabio sabe ye strategy for say omode sabio Sophie ene sesa ne nipadua no momfa nche yen enam so ma ka wura no ebai ebeye se ne asie nya asie wie enti mokyereka ayieka adakaka obefa enso eduru se ye no ye peka wura yi wo hefa ne hu no enti ase we Mmrantehene na atiefo na ni die kire pa na eye na Mmrantehene ko ese ne nkase bi ye ya na ewo ne wo fa no eno na ri asem aba no Mmrantehene no onye ne ba bi ko ne nkase na ri asem na aba no na omo ka wura no bo asem ko si ya ne se eye ba bia asem ni si ya police fo hormo no e ba behwe na report wa police fo twere koma insurance no e kire se sa Mmrantehene onye ne ba bi ko no odi fo onu mom na de ni moto no ko bo ka enum enti asem no Mmrantehene di fo enam so insurance for no eso de to so say report wa police for no de abanti omoma ni sika bi anye den enye yie ka wura yi ka Mmrantehene yi samwa no ne wo fa no ne ka wo bo ye nyina wo bo ka wura no boy ka wura na friend teacher o Asaf market an maka ye na wo friend a onfa na che say wo de no akwa hinta dakona ka wura no frɛ isamwa no Mmrantehene wo fa no frɛ ka wura ne sɛ mesrɛ saade a wuye ene report no a eko insurance fo no ho no enam so ma omo se omuntua sika bia ma abusua no wo de ko ba bi na emom Mmrantehene nkase no me de be ya ade ama wo ka wura no wo bekina baba ba hwehwe me wo fun so o afi e ba ya ka wura ne se me pa cho wo sesei wo se de maka na maka diti a wane se enam so ma ka wura no odi me katanta ba fie ha sei wo se mpanifo adwobrɛ o mia na me se Mmrantehene no
odi for nanso so eka bia beba bia no me insurance for no beka me insurance for no beka enti say insurance no mama me bosome so mo madwen se omuntu eska bia me aka awura no eka bia e baaye no mefa na ma sa tue sika ama abranche na busuafo ene na moyen se masompa ene Asem Empe Nipa dwumadie bonzem omna samwaru aho ale ne raho ne ma bia koso ha ma ne raho na wala ro manani esi ye no feedback no enti abra Mr. na wo hu no won tenenka odi Asem no ba sompa ha no ye tena so no na nyankopa wodi achi ewo ye dwumadie mu no mom ye na se wo yi na do e ho da amen so for we me no wo form the back no exactly say Asem Empe Nipa ebo momoden ana ne to so Mmrantehene na okan papa bi efre no Mr. Bronya die okodo obi kokofu ye me enche aboa bi koka no ama ne nan atiefo kra ye moa aha ema afuru ane ba ha ye bono ma ne gitum se eka no be de obetua ye man bosome na wotwe miensa pepepe nie wodi sika na bane 49 million wodi sika na bane omo mwense masompa asemwa papa ne di twa ato ne se senye sompa ne Mmrantehene a enka eniema bi be yedin na yeda papa na se wono so di anidi ayeden amaye ne wadi ne huni soso yes sa ne ye pe ye ne obi ni Asem yes ye nye ya dwene se sabia nya ado a ye de ano be ye mpire agam obi do the right thing and be free ye moto no do the right thing and be free enti so be the assembly ne ano kwasem ni we dive to the bottom line yes say bia ye tetete ania na ya sori ya ho no me da was pa adaroma me fa kwanya wi so abo mo na ba so kwan bi so ale bonidua na ye adwuma toko so boa ye pa on say omono ka asem bi on say tamu papa ne frɛ no ka say se wo de wo so wadwane a wo de ye kɔ na emom no me wo fa ase ne nka sɛ ebe ya de na me mfrɛ wo biem umom ba hwehwɛ me sa asem no a esi ye no aboa papa enti omuna kwa nkyere no Mmrantehene ona roma obi anu kantankanka obi anu o professor nkaduabo on but the nipa bi ye no me na times no katajaw obi ye obi ade a ya na se nipa ni nunu sa ade a me ye wi infact enye mapeja me sa me pepa e mo yiri unsema na mpanifo se ye bum katajaw me de anu ato no feedback ba ko aba ayene Mami oni ni kru betra ha mami ne di ka be report ni kru katajo so be kaya afijasi ntuntumu ahye ho anwan aha motokro dia side wo tete kaso entia enaba katajo ya hwe etuo kansinsemu edi e wo kan ya obema no buraburu oba ne ne no enya asem keto akura ho jirimu yi bema no a oba no a oma obi kofa na dwaye no katajo kan se sa asem we nka wale de entitim na nso sa wale we no so mutoko so ma mekwa meka sa wale we enye pillar na ewo mu no agu because awale gidi ani ma de owuo ba omume neto na debia na koye ntoko a o se oba no so na meka sa asem we so oba no me se wonu oba jaya ana oba jawa sa tam na oba no o wantali bi o hyehye se wo re oba no na no oba ha wo beka so 15 years wo oba no the way na ho facility na we be ma no akura na so no mumie no te no akoye sabe opro enu wo kyereben agudie enu ti no enadua yi entia yenya firi ho be ma na broba na mananim nyina ho na ade a oba no ye ma be ma no bro no nanim ho ye na ne de mo ante ade ti ya ne se obema no be na bosumi na wotwini be na wotwi mienu anaase na wotwini onifie ho na yakwense oba no be ma ne ba fie na oba fie ndi bia ni ase oba ne no aduane kura na de me mate ne wono no oba ne no aduane mu nyina so report baako ebuchia baako
Oba be ma ni timi ka kire oba ne se mo ntwe madua no Abraham ye na me so me fa me die nsi so nti da bia na koye ahisam awo mo ntam eti dan ye ka se mo se ya nhwe yi a dako be dako ne na nti ye nya se oba ne maame akọ akwa na se ho na emom no ho no kuro no ka nkọ ka ekọ ho ne ye mienu pe na emom oba ne nkọ be ye case kata jombajo oba ni be ye case enam se omuti kuro na isua nti no ka na obefa dia ba be case wa fijasa na say no wo mo so omomfa oba no ama on mache ni kuro no eti wo che se ayese be ma no obi mia obi anu anse wo mia no ye be sere asem na ha na ba ye no nti ne ye ka ho asem no se be ma na difo oba na difo ye ntwen ema ba ku nkowu nsa da oba ne ba ha se kura wasenka wo tu afie ho ka bosumi we su a opese wo jai bibia de ma be ma efuo no edan no wo pa bibia na mmom nkoda ne hwe ne de be ma na se de ya cha se ese ye boabo e ho kura na nka ye invite be ma no ne se be se fo anya se papa na asisa botokura se hin wo no signal ya nyankopon de am oba yi if so mo men kan izo nyankopon ni masam na kura se wona wo yere tifie pa na wo se be ma bia be tak ma dwa ya fa me e be duru mpanimfo ni mo se me ana ma na fa me wonti ni yo ano den asem we se nyankopon am akoma pa wonti me contain sa asem yo entime de oba no se me nabusu apanye na me a ka me mo oba no kwa ma ne ntene fie fi so already odipuni ato be ma ne tirim sa odipuni ato be ma ne tirim me desie no aka ma na kwa ma ne ntene ope wo obetu fie ho enti be ma no me de da bia me ka se mwe se nipa efi na pampam kosi na ase me nsuo ne ho ba bia se liti nipati me nsuo nipati pa visa ayekube onim de wo mu nabi oba ne friend ata na busuafo wa fijase ye de to nkrama wo mo ene ye se ne maame akoho na asam ne ba nti na ma ye ni abe ye mpese obe kase asam ne ba sabe sompa no ya tese se oba no be ma na twitwa no ana be ma oba no so akun be ma no enu na ye mpe enti omo we de ye signal ya nyankopon enam bibi so ade ma oba no mo ma ye na nyame ase nye se ya bunu no na me de nyame ase na mo me ne nyame ase se ankoba se o yusu se kai ana etuo ana ba ebi ankasa abri oba no wa ye nyame dia ye nkasem ensi nipanim kuasa se obayire medwaye no ofa me fine for that no ka consideration bi wom se enye ne boapaye enokora ne ye kasa da no antiem afei de obeduru ha wo se me akra na ma kwai ma ye oba no be ma no fa kata chokra no won se first na oba ne di ka be kasa etayo ukra defend oba ne se da bi sanka ono oba be ma na nkonko kan kire no but the second day no oba ne di ebe change topic no enu de nyame nko na ha na be ma no wa but ni nyina chi de pese ka nyina ne se anya si se oba no na no oba me se onim ne bedi nko se ono ka kire me se o tu fie ho pese o de dan ne bibia ma be ma no e ka boso mi we se so a na fofi antoata na adware aba mo ye o enti ye hwe ne ye eno so asema asi no me da se ebusanfo mama ye nkoye nim ententem so enche kura oba bi ate ne ni kunu pra wona na emu nsem no eye very very deep eti mama ye twai ye ko computer so adwadie ba ye de asebi betomonim 21st clinic say eba sciatica no every usisimu kono a woto ase hono ntina fa usrem ekosi wona ase hono ebo betimi atutu ama wo ankasa woje ho ba bia enye enti 21st clinic wo mo na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mo de bibiduro so ho bibiduro ankasa ene besa o ya no masa de machine aka ho ya de bibiduro ka oni asa de wato machine so ya san ya o massage bi ye wi a herbal treatment ye de awono ama sciatica 21st clinic na ye expert I will to ase Ghana ha ba bia wo mo ho wo oboase wo be ho 21st clinic wo oboase council quarters wo oboase court junction wa ena kuma senso ahia wo duru session so wo mo na nie dwabo so wo mo ho so nyane ni wenchi ni ba bia nkra
Franza for 0540 311 311 0540 311 311. There's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. It's drive time today again, and our callers are telling us how they feel about club beer. Call in on our number and describe the taste of crisp and refreshing club beer. We have a caller on the line. Hello, caller. Charlie, I drink beer, but this club beer, Charlie, I want to describe them. You really say hello, listen, bro. Charlie. So okay, the taste, no, they like. The taste, no. How I could describe them? The taste, they like. Charlie, taste deep. Charlie, you talk all. Taste near deep. Some tastes are simply indescribable. With premium ingredients and master craftsmanship, the taste of club beer is beyond mere words. Charlie, grab a bottle of club beer for just 7 Ghana cedis and tell us how it tastes using the hashtag TasteNewYearDeep on all social media platforms. Drink responsibly, not for sale to persons under 18 years, not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Uncle Sam, Miss blah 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 blah. Dr. Mensa, what that Dr. Mensa in back clinic na no. Na wono dey no dey adwuma. Hey, oba, what umra? Say your friend Dr. Wonder. Yo, sorry, Dr. Wonder. Na sadi ne kura wonya ne we ya. Roni bi o no dey bibidro san ya de na. Roni ne hoto no no. Oh, you are wonderful doctor. And na ye Dr. Wonder say aka ho no. Me se na nsen ya me kwo hɔ ne nipa bu ebu fa so no. Wo ye adwuma. Ampa o, da bia wo ko Dr. Wonder he back clinic a. Ene ma akwani mu pa. Na de tie ne say Dr. Mensa say borom na ne Dr. Wonder no. Abiribia wo ye research. Osua de etinim die mu no wo ko nanim da bia. Eto na bi oni na adwuma efu ni nyina ko bobri forest. Ko kyerɛ wo adwuma nani so. Say yade bia ni hɔ. Ya Dr. Mensa osuro no. Na hwɛ so de bibiduro asabro fita yade ma na bɔ ne nsema no. So yare na wudu Dr. Mensa borom na Dr. Wonder hɔ a. Wo hawo nyina to atwa. Say se me kasa me bobɔ yade ahoro di mako ade ba kyenye. Sa wo tin kasa wo yare a. Ko Dr. Mensa heba clinic. Yo de bibiduro yare de. Ebinom ntiase besi ndɛ. O kotwi. Oni grize pone di hwani mu. Anase kasa wo besi Dr. Mensa Johnson. Number 7 free ni 0271 173 551. Where WhatsApp. Ana 0245 958 768. Ye chat where 0209 500 273. Dr. Mensa, Dr. Wonder. Ni nyina ye nipa kro no a. Okay. I was for mama yentie asem bia atiatisi. Where your friend attende. Okay. Mama yentie asem bia oba bi e ka te ni kunumpra. Sumpana 3.1. Okay. Ajubi bontu kwasi aba idiote. Oh, yes, so me me face you. Ompana no aka tense wa umienu. So ni boy we me sure say wo minimo. Enti twen me. Me ba be bo be me ba ofie me ba be face you what? So ummu ade abekwa akosua nyansa jimi fo ba. Me no me gu awa ompana no. Me gu mpere na abara na be wale bright. So what? Face me. Yes, so say me front me twen ti afa frɛ me. Na de on ka chem na me ntwa wo ofie ho na wo drop na wo de gu sign bright no. Me send ma wo mpana no. Na me mfro ofie ho no. Na me ntwa say me nsura de. Because a Japan na me ne ye paper enunti na make sure say Japan handle bibia. Yes, so say me frɛ wo de a make sure say me face so ni boy na ma send na ma no bontu. Ajubi bontu kwasi aba idiote. Oh, yes, so say me face you. Ompana no aka tense wa umienu. So ni boy we make sure say wo minimo. Enti twen me. Me ba be bo be me ba ofie me ba be face you what? So ummu ade abekwa akosua nyansa jimi fo ba. Me no me gu awa ompana no. Me gu mpere na abara na be wale bright. So what? Face me. Yes, so say me front me twen ti afa frɛ me. Na de on ka chem na me ntwa wo ofie ho na wo drop na wo de gu sign bright no. Me send ma wo mpana no. Na me mfro ofie ho no. Na me ntwa say me nsura de. Because a Japan na me ne ye paper enunti na make sure say Japan handle bibia. Yes, so say me frɛ wo de a make sure say me face so ni boy na ma send na ma no bontu. Ka kire wo mpana na me bontu. Wo kwa na ma me abubonua wo nua coach no wo kuna ye di no no.
Omu de nya uti o chance so nyo chance be ba na nto aso pe on see upo mi kunu be di wo sa ro ho me de be naked draws no o be bo wo na Japan 30 million me gi 30 million we Japan se ma chiro se we foolish girl we take away mi kunu odi we no dampe wo be ko na office o ba be du on pe o se we bare on pe what I say so nyo chance nyam ne o be chama na su customer draw half o nyina so boy we me na yi we see aponten aboa ne Kwasia, me sacrificing in the rest of the paper, and I will be giving matter. I will be no. What I can say in front, so who's from Yadia, me person, who see from now, shout and send me Johanna me shout. Or ban you or ban you, who say yes. So when she me out, but come on, Abubonia, can't say no what's nan to me, or Bommy Diacra and Yame. May catch her, home, Abubonia, or Bommy Diacra me, and Yame. Was Yaka, me minimum, me, your Kunani, and me fear and tell me who Kunayan you. Tunia no quote, or Kuminim Sako, Tunim Sako, can set up for dinner. Idiote, a buebino. Are you be born too? Quasiaba idiote. Oh, yes, so see me face you. One panama curtains or what me. So, boy, we make sure that woman anymore. Ain't it me? Me babe bobe, me bofio, me babe face you what? So umwa dia be kwa kosuye nyansa Jimmy for ba. Me no me gu awa on plano. Me gu mpre me no abara na be wale bright. So what? Face me. Yes, so say me front see. Me chen, ti afa frɛ me. Na dia on ka chem. Na me ntwa wo fie, ona wo draw na wo de gu sign bright no. Me send ma wo plano. Bontu. Wo kwa na ma me abubonua, wo nua kosu no wo kuna ye di no. Omu de nya uti o chance so nyo chance be ba na nto aso pe on see upo mi kunu be di wo sa ro ho me de be naked draws no o be bo wo na Japan 30 million me gi 30 million we Japan se ma chiro se we foolish girl we take away mi kunu odi we no dampe wo be ko na office o ba be du on pe o se we bare on pe what I say so nyo chance nyam ne o be chama na su customer draw half o nyina so boy we me na yi we see aponten aboa ne Kwasia, me sacrificing in the rest of the paper, and I will be giving matter. I will be no. What I can say in front, so who's from Yadia, me person, who see from now, shout and send me Johanna me shout. Or ban you, who say yes. So when she me out, but come on, Abubonia, I can't say no what's nan to me, or Bommy Diacra and Yame. May catch her, home, Abubonia, or Bommy Diacra me, and Yame. Was Yaka, me minimum, me, your Kunani, and me fear and tell me who can I you. Tunia no quote, or Kuminim Sako, Tunim Sako, can set up for dinner. Idiote, a buebino. Okay, idiote. First time I'm at this wedding, no, idiote. Idiot to the minimum salata for. When a latte ni casa, now one can idiot, and then anyone. On the Bruni. Adwina ewoni petimo no IQ bruni friend IQ intelligent quotient say 140 a average wo de 120 a we foolish say 100 a we stupid 8 a we idiot enti ajimi fo nyina idiot no na say wasakura foolish ne ye kakra if say oben 140 no ho and a stupid ne or from 100 and na 8 ne idiot nti IQ no yes ne IQ no wo form ya kaso bi say ne IQ no wo form a let us say idiote na me nim say te bi batato ho sa idiotic you mama we aye masem nti una me de me hu na ni so aye hwanyan asu fire bu ne kan aye wote hwanyan aye hwanyan be yo hanya wani so e be ma ni ntia oba bia ti de ababa we ye kan yase na we yan kan Asem we say baby efiri ba ya kola wote kola ebe ye obai na ne kukutua so won na ayese batema no kede cho be ma obi ene ni kunu etwempena ye mu odin na ayese waboa wo ba na woni ni kunu na etwempena ne pen ena ayese wo roll na mo ase atwitwa ne pictures and ase photos ene wo dey send ni kunu no eno na ne wo ko hu ya ni ko kwa paya wo ye no hu hia osi ni kunu na afa no osi mi kunu no wone na ye bibi pen say ni kunu no one na da pen first one but waboa wo ba na wo ba gi ni kunu
wasa waboa na ye pipes ama na obeya wo kese enso no na ko say de wosi kasa na I think say Italy and I say Germany said you ne kasa na ye no on kasa mfi Ghana ha wakwatena ho na say wakọ ho no waye pipes waboa baba we ya wo gi ne kunu no aye ne pipes ama no enti asemi ya brochimemu ana brochimemu ena chese ni kokwa pai den na wohwa a Japan no ya wo bonidin no obeye obeya o se bontu no ho bibi if it's also a Japan nam ne call contract so 30 million imagine a Japan ho obi wo ho a Japan be relate obeya a friend bontu na me na bontu so ya atibidi o se adwubi bontu bontu so ya atibidi na be anya atemdidi na me ni se ebia se wa wutu no wanya kunu na wono de ya atemdidi ma ne de wanya kunu kura so wa na ha se no mo de e normal bon for crampo ho we na e normal thing na se ade no bibi show man bro so a ade bia ni kwa se bia wo de ye didi atem kura na wo de afọ na Japan so ya agent ana se bibi sa wo se wo ana se wono ogina ntem wo ye mediator ente se ye bodo bia wa nka bon se be chirim ina voice na kasa be chirim na katacha obema ma no de wada roma ye fabric ya wabi na ye ntu omofo sebia so sebia kronto bema ne ma me wo na wunyina benkuma na anifa enna ya kasa na Ghana ha senum ya mamla ne ya mane no anka ne ye nananom na nankanso afo na ye omu na nankanso ano betimi wale be ye se 5-4 na be de be akogu akura bi ase ale baza o kamuna na na be ye be fuo won omu de omu ye fuo ne omu dwuma wo tan attachment o person na me amatra wanti so me nyade tana wanti so me second born fi wanti no ware wanti ni ba pia why ade ebno for man ye kire mu nyina adazo ahini ni so for mami prema ye kire o ono wo ka bro pa o wande watena ho ache obi a oya kwayi achemu ni so said the wesi akotena bono ho acha tikasa no ho but why ade o kasa ya na wande obeti o techima bono o ka bono wande aruza nya so wote ohini ni oba besia yo katacha obema enti emma no me ka mana kosi se eya yesu so fa yakoma engula to ple e wo mema ho se wa hwe ye wo de ono wode ni kunu se na bontu na jubi bontu no aba ni kunu no ye bema enti me ka kire ma ne se wa wari o se wo serious relationship mu susu e fa wakoma gura to ple e wo bema na wo ne netie no enti wo de wo kan wo to ho fusa dada o metumi ho fa on se bibi wo wa o mameka na ya de akwaso oba wo ti said wo se hu metwetwe ya wa hwe akwa bibi kana obemu na hwe o nante na wo mu na hwe ade wo no wo de na ade na mi kunu so ya bare na kunu oni so ya bare onim so ya bare no okofa no omono bare ne ade wa kan no e do obaji ne kunu na bontu ne ade bontu ate omo na me kire se wo fi na wo kun ka de be oba na ka se oba na ye bare na wo kan wo hu so ya bare na kunu no okofa no so what you say ono ba o de asem kwa be she ni kunu no be ma ne ba wo so ya bare be ma o mo ka asem to ya so do be mo kan ya wa kwate hu so anko onya bi nka na asem no so ne se ya bi obama defending ho wona yire ni mu a otimi ka se ho oba we me ne ye dey good no bama bi azu ni uni madwuma me se obetimi aka aduane a odi de man oba we ya ne ho ba we me ye dey no de defending ho wona defending ba te ko bi so no wo ko be betimi oba no so bibi enya bibi a ma oba ne landing we eti me ka kire ma ne se wada roma enkodi ne ma bi achi na me nkonkowu said the oba wo si hu mi cardiac arrest kura betimi a che no wo ho a ama na wu wa be ma no wo ba no ne ma me egu ne be ma mu no wunyina benku mu nyina nifa forget say bia wan hwe ada ti bi na so akotwe kura wu kada chaw eni ma bi wo ho say me ma ya abrewati e bia ma fa mo apie me ya abrewati na abrewati ayi wa kona wo de atwa na wo ni ya be ma poma poma ne de adru bla mekita na me ka say eni ma bi wo ho a impo no se wonya ndru wo mpanyin fie so a yesua mane cycle wo ho be ma no se de wo beto ye no nana no ye nyina ye de mi se ma tena kwaye mu a
me na nakɔdwo to fo wanwale ba akɔ wale m na adwa donkɔ no sa wale maame bi wa yom so akura na ba akɔ ase ka ho won enti beti o sa ono kura no sa won kan chemafo me de na minimo me ka beti mi asi yo here wo tu na zo mefa anti me ka chema susufa sa wo ya sa wan hwa wo be wu agya wo ma na bi bo atwade o ntwa bibia achi na wo bo atwade ya se na no last week me hu wo ba bia dwoso kwan no so me kan ba bia ya kasa fi so o tie na wo be hu ba bia me ka asem ne ko na wa gisa ni kuna pie akoda abontinti no wa be dwoso ni kunu wa abontin ama be men so anya abotira wa bobɔ ne rough ama chese na da we nyina egu ho ne no fu nyina egu ho wo bi si wo ho wan hwe abewu agya wo mai so bi be ma echi wan na wan hwe ya wo bewu agya wo ma ono won pa enko ankofa anti wo na adwene wo na ma se abusuafo we de oba no se o kasa mama yemlem no pi odika efisa eto da bi na se o ye wadwene se o bu obi ni wo yi wanumu aduane ahwe no wo yi afiri wanumu ya na ya ye kan ebetimi afa so wa na nikunikura agya wo ye chi de na wakɔware adwubi waho na wakuta hurihuri enti oba afutuo ne yɛde bɛma no sɛ ɔma no bo ntɔre yam ɔmayɛ saa menya akomayade mewu nyane ma hɔ menim ɛmaro do ɔwɔ deɛ na mmom sa me blame saa ɔba yi a ne kunu no a wo bi gye ne sɛ be deɛ saa de me blame no na yɛntu adwube fo sɛ te saa ɔnte ne ho mfiri bɛma no ɔno kora ɛsɛ ɔmpena nso ɔnti ɔsɛ ɔbɛyɛ ama ne mpena no ate ne wagyaa no aka na si abɔnten adwube ne wɔmpena no ɔsa ne ɔno so ne kunu hɔ ɛno kora so ɛhu paa another case ɔmo sort akada jase mi wawie oh me de me ni bibia me kaka me kan se de mo ka no akoma de fo bi akoma ni agro na me de bia me ka se asem dia na so na se wontimi agye mo to me no ma bi ho ma kata chawo ya na no na manfo de me ka ade bia wotim hu bia mo wa no enhwe na ewu ewo kwa bi so because one day ntia ma me ka sa ansa ade ye wu no wo sika se de ne nye ka se nipa na wu a wo ye hu wie nye ye o ma ne bribe nye ye enti ade edi kumbeba ede akoma ha obeba no kata chawo edu enye wo ba wo no yetu ase obi wo ha wo betena we hu ti se oba wo ka se utie kasa na chi anakoma wo soro pa ebetima tina koma na wa be na we betu na nakoma e ma soro oh kata chawo no ohine yire wati we kura no se we eto no nakoma be ba so sa no mo no so kata chawo be ma bi wo ma tio kata chawo ye wo be ma bi wo no ma se be wo fa na yire intempa na be ne but e be ka confirm ye woni pasa no mo no so but the person e kan say wo bedi be ma chi ana wo bedi wo ba chi ne wakonya problem de e better say so ya advice so say eduru ho atobo ne wankwanko wo anya wo mate say de ka cheche wo kai nya ye kura ne ukunu ne wo ti asempo wo nyale yempo na wo dress ko no be ma wa fa wachi obai wa fa wachi ni sasa bo ba dwuna ye tantantan Ghana sa no ma no yenim me makase enye easy sa enye easy kata enye easy but ye kan say si etufu de a obi ti bi ho but ye kan watie say na sa de o ebekum de a ma mentwe no abo e free hwe ma menka wo ba ma bi okwa ne te okwa na se bia wo ma wo twe ho de ode ye onya wo twe ho a wo ti bi konya wo ba bi e wo ho oba bi wan ne te na se de o tete makose wani enkoyi a na wo ye bo enye easy de te se de kata wo kan no but wo ye bo na wo tie futuo etie sebe amount na ye ka se obi kan se obi na wo tie sa na edum be bi na wo ti mi jaya awo na wo no kwa wo ti mi konya be ma obetima mo awo meda wase na te fa ko meda wase sofo bremu so ada cho be ma na be man okofa oba e wo ne yire chi ayedei akomate be ni Bema no okofo oba ayedei e ba chawa me nimi komo onana mabodi amika na otunyum ye azemira kan nye meme nyina na katacho be mo mso nyewu anye meme nyina ekwadwo kasa na say one kasa say ye free ye chiri ndi sa de nde wu nimi ye o sofo ye pentem onana awori ana manu ko beni madam
Oh, producer Pato. So me say be me fini yire chire sa de ndie wa unye bi da. Na say wo ya uji. Omo so wo mo kutuku gan so sa de ya. Yo, Safo. Ma bi se wa se wuntimi nya no be si sabri. Na de me na de orodo pa na abani pa se se yi. Ya no tie fie wo nwuro so. Se si a wo nwuro so. Ananyo. Okay. Eye. Orodo aba mpani fo nyame me twa no. Na be wo nwuro so ti. Ani dum so yam say. Oh, nana, emo ya. Na be wo so tinam si ja. Orodo ko ebe dia no. Orodo ko a na mo abemu ai. Abusa for mo me call Asem Empe Clinic. Oh, chlamydia, hepatitis. Oba ne bema awosem ejejemo no. Asem Empe Clinic. Aso come on Asem ne yeken. The only Empe Clinic was come on pona eno no. Ene as come on Rural Bank ni di hwe animu. Ya di suo bia ejeje woni pa da sani bia. Ya di suo bia. Ya ejeje ni pa da sani prostate sembia. Ya die bia friend anemia. Ye bo moja na we. Ye bo moja wumprai. Moja na enwunu fa wanum anasem fa hwenu ngu fom. Na so ye de ewura ni padua ne mu a na sanwe. Abibiduro timi no pa. Abibiduro timi no pa. Cause come on Rural Bank ho no mo a Asem Empe Clinic obeti ase pa. Yare bia woni pa da sene be ko ho no ayarsa emmono da. Owo ultrasound scan machines e wo ho ene de adwumawura no koto by kura ansana omo esase ene lab machines no nutritional counseling aduane esese odi ene de hia me che bibia sa aduane bi wo ho a wonu maduro ankore wonu udi sa aduane na dilutu no agene no ase no kura eno na nya duro ni na enyo ana doctor ni nya doctor ni aduro nanso aduane awudie no ene na emmoa awuso obia na ni a kire Asem Empe Clinic askoma mpon ko san ho yade na obia so kwa onya positive results onya results pa na uduru hono mo a na wakubisa wonse ona duro bi efe no May vitality enhancement no May vitality enhancer wase sa aduro no bisa ho bisa kira kwai na de obo a ebe hu ntempa ene agan kai Ngwamanfo agan no oh sir fast aduro no fast agan fast obia nto bi meka asa me de o se do bi ho obi se me de anyeme na obia nto bi meka asa aduro no anyeme obia bape no de se de kwa aduro ho timisisi ya de pa aduro ho pa na obia nto bi nsi ni pati da wase buku bi anwumre bia na fakwa hayo na abekum pa na obekum apra na pa buku anwumre no buku akwa bi wase me to firi sa me to ayi agan bi no bibia mentimi kekemata de nsi matuma ta de guso because was he tent about tent was he tent yeah said the master no number abe frɛ no 0240 61 60 61 0240 61 60 61 ana 0279 35 65 70 0279 35 65 70 okay oho abaro mama yenni amane aka simanan na nonkrabo ewo sumpa 93.1 yada so ewo sumpa TV enti bomodna na brabahwe ni so ade obohunu
abadwafo ne wana ode wonsam no abani nyina kama pa mama yade hoho abani nko bema memo akwaba asumpa mejoso etesai ami adomboko yo pa to de sai idende kwa blasante krobia yo ufi hene pacho mikurumpa ne mpatasie bet eduma ina metie yo ode akama asembi asante obodin ohene yere o papa ni baby okudi pai fa ho yedai man be ese o hode asante o teacher na ya wata free good o se onu mu fi ho asan wo ba ho ayo na me o ha na o free Mmrantehene mudi sumpa no radio station bi so yusu bi o nam se da bay o se me se radio station bi yusu sumpa no sa but I want to say ya na mo so mo voice bum omo bonyum am say omo wo sunwai enti mo check sankrofo no nam say they say meat kuma se sompa ene sunwa sompa no ni nyina enchanka de no kola nso na ye de so enam kwem enkra na ye mienu adwuma wura na say regional capital bia obebie sompa enti yesre mo amwo ahafo ene bonpotem ho no so mote another sompa ke kuma se sompa ho a the same kokro kan the same kokro kan medam ase aja sante ya wo fa wo day ya mo adwo pa ya dana senso nani wo program no ho ono so ode wokode ni edi akire akama yo aja sante be ma empani force anwumre de boko sembi kire mi so na mse mi bedan osumpa ya da wase mi so monya de metimi aboa mi afa ho medase ntinam de bai yo ya so aha de asma ayere so nko anti ne wa ha anti wadaroma mi nti asma akire so no papa mo cho me ne oba bi na wale e frɛ na kuchan me ne wale 1999 to de mi firi ni kurom eko ni kurom adumai so pato 1999 yo 29 no na me share radio adwuma se enti odi me firi mi kurom ho edi me ko na adumai ho edi nka o ka kira me se bosomi adwuma bi wo ntimi me enko na me enko yi na me se bosomi adwuma ba na wo se wo cabbage ne carrot timi so mi di na chi ene ne ko yi timi ko yi no ehun adwuma na me ye na me nimu ye te ehun adwuma na mo ye enti efia me ko kira mo no ni fie wura no ne efre ne jama aboa ene o ka kira me se ewaduma ho ajama aboa yo ene o ka kira me se minya ban adwuma me na me se hani papa no so na opemasem pa ewiase de esi obi pe wasem a ese obon din ti mani na me ho so na me ye mafu mo adwuma na o ka oyi ebeka efre me ka kira me se me mra adwuma wo aduma sinye hai na me se nti me kwa me buse mu na chese papa no ena de me koy ti papa no me de ne ye papa bibia ewo mabrabu nti tema ye fa me no makatu abai ena me ka kire me wai me ba me yire ne se me ti obi fie me ne na saatem na me ne na wo miensa me ti me ntra obi fie ada nti nka me pesa me je plot na ye de ye bobra o fe sare ba no ai wa ya de nti asema o ka kire me ne se adwumayefo ni nyina ya fa wo mo no obi ani wa je plot nti be ya me fa ha dan sa na me se nkura miensa de ntwa awo nti me ka se me di wo kire dia emwa me ti me kai na no nti ase na me papa na me do de me ko adwuma mu na me ka kire nse pa nse no na de me ko to adwuma mama nyesika nti papa ne ti ase jama aboa ti ase sia se ni se na madwene ye me betim de ato oba na nim oba na se 103.1 nti yen ko jame na me ko to asase ni bi nti ono ne mai bi ni afre no chiame buachi ono ne di ma omu di ma dance ye se me ko to asase no paso waketu ya waje first netimi to plot waduma ho me pa chao na etimi to yo netimi to
maame na satam na proton ye 30 any allocation nyina 35 million 35 million now also first salary need to be to okay ayi na omo de baaye no na maame 25 but me kwaji loan adeka ha ntitema odi maame odi ma ayi okodi machi maame kwaji asase ni wie no na mkoka kire oba ne se omi nkujame na me nkotwe nsuo na me ntwa me bro no wose ade wokae no mantie na mse da bi mentimi mfa wadwenya madwen timi gusuwa jiji loa forso ya se mesi down nti me si bosso e complete baako eno ka kire na me nkura ne nyina so ene dadem nkura be 9 ene dadem timi baba ko me panyin me ba panyin no ye frɛ ne Samuel nkoma to Cote d'Ivoire bai na nyina ne da eno ka kire me se akura na waba no nti ontimi ene menna na me se adenti no wakasa obi ama wale ode untimi ni menna sei na ye wono oba ne ba da bia me de be wale me de ne be wale nti asem wo ka kire me se manfo so anye da ba ko na mankora na nkodamu dia ene woni menna se memma ene oba dan me so satem no me ka se me yes adin bi mana se de waka no mentia emwa me ena me sa kwaje bosia na mintua no yentimi controller na akwa se bosome so a na se menya adwuma bi ya na me de akotua because adwuma na me komu no na satem na adubai na menya kwan bia wo secondary school mo nti se menya ofu bia na me de akwa adwuma na me de akwa akotua scan bi nti me tua ya tua 3 million na scan no so amekwaje ye no na ye 20 million nti me tua 3 million edi be bosome mienu no na menya scan kotua biem na omu bai se omu ba bechem na mga che omu se omu ye munya abotre nti edi nkan so no asase no me ton half no onua mika se ahokyera ba nti wo me ton half nti okofa onua aye friend Paulina one ne okunu pk na nko mu ton asase no na mga che nse da bi se abusua na to asase ne dia ene yentimi enton dachi bi be ha ya nti ye be dia ye nyina ya prane se ye be ton asase ne dia ene yempe abontre ni nonto nti oka me ka sa no wantime de me ka he na se na mse da bi se ni se nso na aba nti me ka se me ho akwakire me amma kodamu dia enyi nti me de me pe obi a e wa abontre amana beto obi e ma na beto ni 60 million ena me di mu 17 million ko tu aka no nti ka tede 43 ti 43 na me ye madwen se ka me de to adan so satam no na wone me ye wantwi sa na waligya ne babete na menim na menim ti da ko pe na okacha me se wakacha me se onwale mbiem de onwale mbiem na me se adentina abasa obi amaye ho ade na okacha me se onwale mbiem na wusi da ma wona ne ma na waso onwale mbiem de se ma ton front no half kura na even say half na mgie na asem ba na me ton ya anka no so be ye de o ton ma abontinsu ni ache van se 5 years in when awali jai ni by 5 years nti e ba sa no e dan no so masi 2 rooms 2 rooms ma ai empanifo me fra djuma beba no no wayi me no ma nyina ato agu nti anajo bre e na madamfo bi no baby o mutu godi e mansi o mu ye mansi adwuma e na me fra ne ka chense offer say ni say na me yere di mafaso nya baby na no so me frɛ ne wo faase e wo bo ho na me kwaji safoa e wo enko ni fie wo satam so bo fie a wose no e pro na no e na me so no si ban ni ti na me mpese me nya ban problem na se me de me nsa beka oba no na me kwa nya ma ban problem na nya me mfasa ma na madwuma kwa bo me nti 5 years ni no man na agemia ti ni fie abra on me ka se wo maame ha dana na meboa nti me gusuwa me panechewa se on de boni kura na maya na se bia na mokura ni tino enkura nsia no mentimi hwe wo mu menko mentimi hwe wo mu nti me panechewa se sa 43 million no kura no enka me be pata no na enkura no nti emienu nyina ya sa atena se me de goto na busuafo anim
o kanya o mu kanya wo so on de on wale bi onye 43 million pattern onye 43 pattern na smesi so na me de call ye headmaster ho the guard call ye head ye meton ho say de aduro na edine mame enkuransia me nko me ntimi hwe wo mu enti won de won ka bi mame se pata kura na me pata no na se me to asase no menini mienu na na dwene ho a de to beti abase wo se man kan kire na enya hwe won de pata kura me pata no nti ye meton frɛ no o kan say oba o hye ni be 3 days wa ama ena me sa de ko to ye headmaster ni ye headmaster no frɛ no wa ama wa mpeke ena o ka kire me ti headmaster ne ka kire me say oba se won pew na aden no o jawo nti be ya me de wo so won wale me a oba se o pew pem kura na aden no so won wale me nti headmaster no na ema me nkuna ema me gi esa na chi nti firi wo ko ne de na mani da no so se bia enkura nti obesa ba stay na oma nti ba busu mi ensa na sabre na woni nkwara ne tie nkura ne de meni wo mu ante eda ba ku mbeti wo mu timi fie wo mu no maame atimi fie wo bet sene se meni wo mu na tie fie no ameti mu no da bi wo mu di ho akontwa sa se mi ma mfa sika anko ana se ma mfa aduane anko ma wo mu a ene nkura no me ka se wo mbedidia na meboa ene nkura ne bi kura na ka me pese nka na me di bi ba enso anye yi ma nka nche me se me mfa nkura na me nti ma mfa mama enti me hwede ekọ na dire mame enti efia ameti mu no na o maame ma ne maame ka kire me se ma wale dia ene edi nka so no me pa na che wana bla me di me ntena ho no ma be 5 years ono so awale wa wale ena me ka kire nse ne me so me wale enti me di ka edi kwato na busuafo anim sese na oba no me ne na ka me so me di me ntena ho no abra me so me ye be ma enti so so wale me dia ene me so me wale ana jame de kwato na busuafo anim na busuafo no fere no wo so wale me ne wale me china nti me konya oba wo fura me ne no eti awale ono so firi hene ono so firi we ebo unya no waduma ho a me nya no bi na de ma me bo ma me wale no wona le ba duma ho I said ya me ne nati oduma ho ija ntum dabi fie na metimo no ho na me ne nati yo nti fie na metimo no na o papa ma no ma me se ma wale dia ene mi mfiri o me so yese no me ma me nkura num no mienu wo SS efiri se nkura ne ko SS ni nyina ba ko nso aba form 1 SS form 1 wa pu nkura ni nyina ma me a ti se me nko na me hwe nkura no na me so eda ya masi no ma se oba apam me na me sa kwa ko hwe nkura ni nyina na ma sa kwa ko ha dan na me se me de ba FM yo na emwa muso muwa mu beboa me bia no mabua mo ba ne de wo se ma ton proton half enti o ma me entena fi ho afi so aponkura ni nyina ma me a me na me hwe nkura no me dase yo abusafo abadwafo ne atiefo ne ahwefo se de jasante be ma o kan no mama ye nkwa homar so ne oba na kasa na yentie ne oba no so o kan hello oba se sai me adu me mo adwa ya ege paso de sai me adu paso what de sai udin na me adu mo okay ni de sai eno chan ho ye na me adu mo okay ukru de asem bi abaye nche wo sompa Mmrantehene na ne no kase meta ba duma pa ukru dada aja sante o se wo de nam kwa bi so na nenye ho na yire no wo ye adwuma no o se aja wo pepiri bi obi abo plot na oje ye no duru ba bi ne mu ne memu oden wo so wo ton half wo se unua bi na pese wo to se da bi ene de da ti bia de penche beba enti oba to ma bontusi ne o to ma bontusi ne o so nware paniampa awade no waja wa ware oro so aware ene nka 1-1 draw na ni nyina echi no ba bia wote ne yetu no wo so oba betena efi obi o ade ngam wadaroma etesa na ade na abasa ade amede asem no de nka me nka sa kire se waba na nse ye waba ha na otwekula amai
abase efie no obekum wo fie no e ma me de koma committee for plan na wo si oni time o di beti o ma sem ti asem de committee for sisi a wa ye nkan ye anu asa de aduru wo etimi ni tri free committee for aki ensa en wo no de o so ontimi nkoti o ma sem oni time o di koti na de a ho de eno acha obeti eno acha yi oba acha aja wadaruma adi die kwa so me kire se ade ne be ma no wasi fie na wo se wo ma no metena ho nka sa me aja won si fie nyo no kwa de fie okay senia ne die wom ade na so ma no mefa ne die baako a waye no so waye dampo mienu waye dampo mienu a plot nyo no kwa na die ni mienu nyina na die wo ba wale me na wo nye plot ni mienu nyina na aye me ho ade na me bai ya beje plot okay ani ade afom duma kakra ni yesi etisi yesi na tumble bi na ho ade kura ni wo ama me papa ewo ja me plot full plot etu ka tell me say dia ta mo do ahwo din wo etime nkoto plot no ni amfa mo dan so ampa mi bi etwiri koto plot no me de bo dan so Nika bin shame. No, why no abase, wo say, what the 2 men se plot on the enton, so. Ya panta forma enum. On granny doors also were back come in here. 82 rooms now, yes, yen. My young one, Kakranka, and Yami Pijan Colana. A mobile fee. What said that? And you can't say that pot no dear, a fan so dear, Miss Mimpany. Else a young one at all proton. And a dan ko kom ko anyon ko na we see e fom duma mi nyina na ye en ye di see eti be de ba bu mani aguso ti da ko metwa na mi se en ko fo sunsun na yo maba yo mba tintin je ti ani se obo be top plot ni ku ayen klata ana mka to mu se enya adwuma ne enya adwuma tena na mi kunu en to kwa wo so e bi entina what's what beton wa modi akila mo beton plot no ne no want to kwa e wo so na plot no no kwa na jiye nkura ne doso ana me de mechanic sin eti wana ni wo ha na one omukọ abontene ni wo wa na me phone bele ana mo flemi ni bla mo flemi ana me bai ni ko yo mo si be man si ni half plot no wo tom na wako iti half na kan de eye me me madia ebisia fo hia ma ni jitu mamba na ma ni be twa half plot no etoni kiso be twa half plot na tom na se woko na wako wa lefia utimi ye tuwa no asa ba se wo sa ba be gifie no plot and half na ba ko ayi 2 rooms no ba je ba ko aka be dem ni ye tuwu na sa kwasi abuo we na ehe fa na wo tin sa kwasi abuo we enti papa eda no kasema pam na me pam no waton half enti papa sa be ye dia na so be ba dan mu dia na half front no eda ho onko pes ka mani pakro no mesi e fisa nkura num na dia ka ho enfia se se ni mema nan o mu dada ba ko ana msumi ni mem bi no da ba ne tu ba da tu mu no nkura na fa no mu na Ifiaja, no bisa me na de ekele no. Eno cha wadaroma. Enkwada ne hwem no wose ebi aduru senior high. Ya omuko school me pa cha wugitum se be man na ehwe enkwada yi. Again, o bai. Omu bewie, ana de betu manim se nkura ni bewie. Na omu sika sendi. Ya se di se omu bewie a, omu bekeke skadi. Odi so mba ye exam sena. Na akabo sume na se me kan sei ana musume ka tell say fa kai bo sume na di edu wom eti dam ni du na so mu ba twere dia se de tie bia wa kra no ba kwa ko twere bi se ya wo me wo ba ka tell me a se wo gina ho agi fika e dia ko na me se di sa bo sume na ne die eni e sa dia eni fie no ba tana wo eti so ka sa me hwan kula na oboa yo eno cha wogi tum se wo kan se wo nware no okodwa to asenka me ento abrabon so ne ahwe ma
Ajamina medami medium and a mini assistant. It's not a men's means after meeting Kuramu. And you got a blink me. Me say we can't say one water no. Oko Jantua, what can I say Oko Jantua? Aja Oko Jantua, you got to know when I know. Aja will be a memon when Yakasa. What in this flower, mammy? If you come, Aja saw that you and fancy. Am I my minute by the catch and sending me and buy it? And mean, I want you. Some way, I was some bedroom and I'm I want you. My minister, my minute, the catch and my one team said, I. Be my baby, check it, my money, baby, the woo. It's me, but no, mammy, one and then one. It is what's in the boy to our mummy. I said, dear, no, what money, baby. Me, madame, check us your money, baby, you. Madame, check us that to our mammy, baby, the woo. Ah, now, mammy, no, who hold her. Me, I told you, Sanabano. Okay. I want you, I do my want to get you. Yo. I know the man on Pompo, Rebecca Wasem. Nah, what I Roma, a deal person says a Bemano, Proton, and they found what on. About time, the Akana get Uncle Annie, the Almudem. Okay. Nah, dear, and what I don't want to see a Sabema yet to see down. Many the sea, no quite to see down, yet you see. From Jumani had been part on the dear Busan said, a Jumani or in Super one a coy, so a French part and Cola. I bought them to San Wabon team, no matter if you have one a go. Okay, Mammy, Jinaso Kakra. I just ante, oh, I be so bad. Berman will be so as a big Kakra, why? And Pachom Pesem Busan say, Tama meka ai akatua we wase wode afom dwuma de afom dwuma na ye no wakaso eno dia woboa because me makatua bae ena meka ne se na makatua na ba enti okai se eye wadwuma wo ye mo akatua na ade plot ma cha wase okai se enya afom dwuma ehu sika na ode je plot na okoye adwuma odwuma senior high na katua di ka na ode je plot no men kan ti bisane osu bobato bisane se to na ka tie di kan wo de je ya bisane ho ade ye na ye ni kan wo de fa hene ade ya mo ye na ne ye dina bonten ye wo di kan fa hene o ye ho ade ni sika bi pia ye dina bonten ntie nya sika enno ade di ba je plot no ka se sa atam no enno no ayi okoji lo aja sante wo se enye wa katua na mo ware ye no emfa so e ba so na marje plot no mpani fo kan sa oboa ye kwa ye wale ye no ye boka me kwaje bosia me obi kura aduma ho no ma na me kwaje sika no okay entina che say oba kai say awade mo boka no na na ure ma me nkire mu ye no wonte yo kwaje ye boka kan nyina akosi ya betina de busu nyina wa mama cha ure miano ma wonchire wa ma kwa ma so wakasa 30 million enti ewia ne nya 35 million ena wono no emame 3 million enti adana nwumere na ye wiye no na mka ne se maame yi usika na ode maame no 3 million no je na memfa de mkwaje ye no so emma nipa koro enti anwumere na ye papa mu obeka no koro a edana ye kwada mu na me maame mu so na busuafo kwada mu no ho na ye kwache sika na ye ka bibia enti medin hold on fire macha o se o kai se awade mo bo ho ka 30 million nanso munya 35 ena che se emfa so 5 million e ba e no kra ma na 3 million ma o san de ma o so kai sa aja ba asam no me pamucho ne se dia mi mu dia ni die mampa asam no aya enka mu mle kro mu a na mu mebi se mu ansa ne be ka asam na ya kan eze se asam no kro committee for o mu no fla no wo so ni time o di beti o matem eti wo committee for ho kra assembly man kan ho atem ayo mate enu cha de me kan se ye dru plot no to no so na ono se waje na katua wo aduma senior high media men kai eja that am na katua mai no se awade so mo are munya mfa so 5 million pe enso mo che bo mo ho me pa to that am na katua ne mai o kata no oboa na katua ne mai wo ye wo ko ye aduma na brase ase kura ni sei na katua ma brase na katua ma
Okay. It is what I said, no more half plot no my fans were ton half no aka no. Say dan pom ye no so asase ni bi aka. Asase na aka no yesusu say nka o mesi bi wo so no no won dem. Wadwene say. Eja ayata ya kwasi abuo evidence half full plot and half plot not on here. Man what this can here? And the scan so I'll be any bi. What this can here matter man free. Obi ani bi so ka so ta bet na full plot no no be sini dia atena so dia eja nya adwuma na ta kwase abuo no wabu me no ta de da bi oba e oka ne ha sei no yo o se abuo no wabu me no Mate no cha me da se odi ani dia mam na me kasa kama be man se obi se wasem me pa cho pese bi busa ne se tema me kwa akwaji asase na me ka kire no obi anka me ne yire me yire no ko obi na be kwa akodi madansi ama me wono me ka kire na o ka kire me se me fa amanfo a me no mu ya adwuma no obi ani ho a wo ha dan enti me no me wo si dan enti allocation no wase ni ka ho a nka ba bi allocation no nka ni dini be ka ho bi hold your fire we are trufo pa wa bre na unim ma chan wase wo kai se oka so okoje plot no ka chen se wo ma ye adwuma wo aduma senior high ho no obi ansi dai enti wo men ha dai no sa bere na wo ye adwuma wo ho no every so ka sa tam no boa then the enti america so boa ne se wo sa tam no na fie wura ne ba na ne tie na ne na temperament to kwesi sunye kuma e wo fie ho no ma fie na ye tie na to kwesi sunye gidigidi anya agoro enti so ka sa wo ye trofo wo ka sa wo ye trofo me ba ma chan eya da na me ko ka se you want to say obi anye prot Macha ka so mi si wada no ma se oba na ode no betene fie ho no ene ha wo di bia nko no nko a wo mra na nka oba no wo nko no krom na nka wo nko aba de nka oba je minnim le life papa pa na minnim ni suban so minnim life minnim suban ga me say ni yan fi ha ni na yan fi ha so obeso oba ga da ha dia ene full plot no ton ye no on fa famlansa. Okay. So betimi ade ne fa badi 30 million obetimi the 30 million na ba so on the 60 million into one for half mra yes sir do ton no so on the 60 my chan why didn't the allocation paper no so aja eno de allocation paper na okofa ba ene da bia ene to obetena ha kan se ni obi adi ne wo so eno no odi tu no de ani obi adi ne wo so na mama we hu allocation a obi adi ni so da what see one fa enkula no epipe one fa obi adi nye na se enkula no wa be ya siti onu odu di be ye na se se no ne enkula na eka na se se onu ani enti se no nti no ogina ho ka se efie na aka no wo ho kwan so obeji na kwa bi obefa so obeji teme tu na me freedom ho ti me wo kwa me fa so me wu bia me freedom obeji bia obeji eti se people no eno ni sanye mi din wo de ye no ye ade ne bia ene me ka chele no enya adwuma na se mo wura sukula tinya bi bisa no ma say so se boni wa na di so obeji boni no se ade ba china se odada ba kunu mu a wo ba ye ne dai ade ada ti no da mu a ade obe kum so obe kum ya kwa obe fa so amewu bia na be fi dem ma bi eti ma me na kum ya to da ni na se mama o ma papa o mon koda bonten me ba to ne o ko handan ne ho nso ya nkwa yo ba anwa de o ko handan ba okay na ma cha sa so be ma ye ho ade se be ma so ene nka won fa nko ni fie me do bi anya me ho ade me mpna me twen enya me ho ade na umpra ya no beda ho ni umpra na me twen ma cha ba ma ni ko mfie aja me pa to me ba ma na me masa no no kura we ho wo onya ho ma ha nti oba so anya da we mu no oda hene enya da we mu no oda ya na me si ba ya nka mo mle duma ha sei ya baba wa ya duma ha onna da we obi anim so oba nya da we mu oda aduma wura no ye na aduma no onna ni fie no wo dai ba kwa ma na wo da mu yo
abadwafo ene atiefo ne ahwefo ya sempa papa mama se adjacent obenya kwai abesi plot no bi kura adamu a just for the 30 million ba 60 million half plot no 60 million oton ye no just for the half ba emom enu acha aka chense nka ni nua bi so obeto so ene gensi ye ni nua bi so obeto ena adjacent amani nua na anto ena wato amabonti so ne ho ena asem no esase awade ne sase seye anti okaso nware abema ekodwa ato nyina obi e ka sakura me na mesi danka aye adwuma na mamu akura na nka machine mu kura na nka me antansi ama wanyale woni mi ana na nka ensure dan so awusi ye no 2 rooms no wanna utia na ho kan supada but also wanna utia ni supada dan we die ni pastor si ne ko supa etimi tia de ka macha also will be sasem empenifo me pamuche o tama no wase wo papa prot na me man tone wo ni busa ne se wo papa prot no woni na busuafo nyina ne onuamu nyina na to prot no ene wo munya asen na me de ko esi dan wase wo kai se wo papa prot no wo so anfa ma wo ko a macha wase wo kai se wo papa prot no de ma wo ni onuanom na mo ton ye no na nka wo kwa wo chefa yesa ya wo se etimi board da no so no sa na opesu obi sa nyesa ampacho an ajanti se dan no me chanting ya one packet pra na boso a etimi ye bibi sa nde no me chanting one packet pra na be kan ho a etimi ye bia no anka ho anka dan ye etimi amoso yo enti na se ho no de ma me acha kan na chere se nye se fully ono ko na board da ne papa da ne sikare mum na chanting wom ma me acha nyesa mpanifo so wakase ni sika wom ana wogina hanum se sia kan se woto me koto papa prot se mote ya ana ode ma me siye wogina wase ne chance na tra mi no kura de be mu a ne die wom macha wakane sa dia anya metime di ni sika ama no sa for the 4 million no ode ma me no anya me se me yire no ada tumi ne bobra na me sa adwe e woni tirim 1 billion ana dano so me si ye no me busuafo kura na me yaka sare nti na manya sika na me si dano me yire kurom enti me wo fa mu nyina na me yaka e wo sa dano o no yaka o so na ma wo fan se besi enti me so anti ase dia enti na me so de ma ba no se ma se o di dan no e de proto sa me ma me hwe nkura no nsia ne dia ene tasa mo kama mi influence anya nkwa na ahwe wo mu macha nkwa na nkwa be di madanse nkwa no be di madanse chibo production na papa ba ko se sia ana na dia wa fa ko yele pa metimi afra na bisa no so wo ma me ho a ana obai kura so amene ne tie se sia no obetimi abedi madanse se nkwa no na se me fie wura kura abedi madanse se nkwa no me na anajo kura na wo be bopru ma jiska ana se dua me waduane a na me dia man kura na di na busuafo kura ni me so wonte fie o hwe nkura no wakama kura na so afa fie na wo die tina fie na hwe nkura no efie aduma obi wo se wotimi kotra ama no bono ngotwe ansa na obafie enti aketewa na wo mu no me dia hi akwakofa kura na ene ne tisesi a be man akoko wo so me dia kwa ma na oba ya wa ma na nkobi anya ruti na papa ni eti sa ti ne wo ba na bele mi wo ba na bele mi edu nti na be fa akwa na wo de ne yeke na wo be fa ni so wo kodi kwama wo mo makwa ya de ne be ba afedi wo ba ya ati fanentali e mami no nkwat na me nchen kakra nti se no na wo de bokwa bidia de me se dan wo nya ne na enya ni tira enya me no nya wo tira me de dan mi ti mi hwe na ma ngo no na o ta mi ya ma so me nko no kora no di bla me bele na wo be ta ta so mi ti mi we no okay sina be fa akwa so de ne koyeke mame acha macha yi aja ese me pa so mi so wani dia ata mi ntimi nkata bi tie ma se we na je wa home se ye pese ya kire se wo mpra ne ja no no nya ne yire nam nto awade no so me pa so anje ma yo me da CP abusianfo mama yenko computer so ni dwa kakra na fe yento aso
Obakus. Wouldn't miss our brap and yin and yassim, and no, I had to me uncle. Yeah, bono, or by a china. Confanco, Asem mo, Bibi power. Me de sebi nuabema no ni makasa. Unse na nse ya no waka ni sisi ya ne sisi ya ne ya. Enye ni sisi. Bibi pa ene ekoso. Omware foforo nse na ntesa. And madam for one can't me. Listen na die we dia some ketu e. Ene na tiefo. Obi entie de meka yi. Ba ma duru biribia. Esa o ye ho duru. De ma ni die ba no yira wade mu. Mu ya ne ye simple kra. Aduru bi was cement ba so. Asokore mampon. Ye friend cement vital heba mixture. Ni nsu ho ne topa yeso ho. Na sa duru mema nyina fra na gan. Mema duru fra na gan no eni hammo. Wo de am sa wo be no. Wo pa mema duru fra na gan bi afa. Ebi was asokore mampon. Cement ba so. Ene mia eto bibidro ni abrofo do no a. Sa wo pendro do atu a. Kodani farmer. Kolinak. Missy. Apidank. Presa number 0240616061. Mema duru fra na gan. Mema woni mfie du nwotwe entumi numbi. Aji mafuya meya yese hepatitis metuase misremu asa waya bi na ekiki me emuya meya sciatica any bone fracture no yeduro power specialist herbal hospital Dr. Kosia Dua ya betrete sciatica entini any bone fracture no mpemu yare power specialist herbal hospital ebe hweme wahu entem kura one ma specialize wasa area ropa yare ba konso ne saye omombre pa hepatitis B, stroke, diabetes, akumamu yare ahoro, typhoid, awo, dunso mu yare. Ni nyina power specialist herbal hospital. Koko, wadi abef mfidie be hwehwe mu yie. Ansan wadi omu nduro na nanam no akam. Accra, Kwabenya, ACP Road. Wasi power bus stop wo hwa. Kumase, Ofeyase, wani Josbro, filling station de hwe nemu. Ena takrade so Anaji Estates, Customs Road. Ghana ha baabi obi a wo bia mfre 0244 54 44 22 and 0200 38 31. Power Specialist Herbal Hospital. Hepatitis B, ayaresa fi ankasa. Odofo me mawakwaba eba abe herbal clinic. Ope ayaresa bia emprempren nipa dodo na do nani akiremu wo ho. Na wonya wayaresa na won mo etiapa na eye abe herbal clinic. Yade ahodo a abe herbal clinic edi hu dwuma eye sickle cell, epilepsy, etwere yade, ulcer, yemkro, typhoid, koko, oba ene bema opa wo, sexual weakness, oba na bema wayemre ewo mpam. Oberima ne bema afon anase ayaketwa, fibroid, pressure, stroke, ene STD yade ahodo na eye enisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom abe herbal clinic a wono ebedi dwuma asa yade ama hwato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo abe herbal clinic wo hwehwe abe herbal clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo kumase wo betumi so afre ahmatrufo 0243 345 392 ye honhum ene obi de yade ato abrabo so amsebra abe herbal clinic bebo abeba matia kanoso oni baba mutrem abusiafo achachani no a yedne to adaka mu a wonkomu ede wo mafunu bu no bugumu no ni achachani gina ho no wo sun yesa ade na aka wo sun wo sisa ne yebeyeme sa ne yebeyeme yes yeah yes yeah ngade Asem yeah Wisoma just adio I just adio wisoma ayo Yenenio Maybe I will. Now can I say? A woolly. What brother moi? Some FZ kura. Yes, you already know go no so body po. Yeah. I would have come. Hey. Just obey men in action to Mercury and Hopany. I pursue. And my moon and a few moaba. Why, take a moye or mono, what it was what? Na, sir, Mr. Mama, Monimoa.
Sir, one of our motion to Moku, when I was better, Sanua. Sir, won't you be here? Won't you be any you? And I'm also for you, brother said, I will not be been to Yes, you did. Sumpa FM. Okay. Okay. I was for Mama Yanko Abe Heba Clinic. Na Yanko Shadi. Ubia second says I nipa. What an hour many were Yakupo baby so as a bra. Abe Heba Clinic. Mammy Abe, Yamwa Yuko. What's what the amount for you now? You're a crowd, one person will call her. Nia Nipanti Miniano. Ubia Timina na hona abeko Holy Heart asim with the Holy Heart ya dia e kan wa ye nye ho operation akura wo Ghana ha o this is US and Germany no ne ade mami owo ho do tata hwepa etwire wo so wato gemu wadi mfie duoso wa ye dane wo de farabra tie osa no wo banum koko na duro bi odi stew e bi so odi yenkwai bi so koko wodidie na wo sankwai wo sa ho yade na wo sankwai nya sam ketwa awuza fo ye da mame abease na dawroma waboa pa yare su bia titinkuda kuro ato ho ache wa ya se diabetes kuro osekai agoro na ye twa nipa nan ya sai kuro no enso nche diabetes kuro no ada na ndi wu enso your point okay abuja for say ukoma me abe ho a your friend Dr. Esagro Dr. Esagro ukava ka say odi agro last we be say Mmrantehene ma bedu ma me ho na ma me no describe na say ha ono a o say me buy wonye serious kuro o na say here what the ono we say problem ade abara nye problem kura abuja for say ukọ na Charles Khan na wo say sickle cells nko ade 5 days condemn to theater apatrapa new site tando so kwantempo no so ba bia so da kase mienu sie no Roman ne Presby nkwanta na da ho no a say wo sisi wo so kura ade abaka cho say nante ukọ abakọ akoto hotel kase bi ewo wonsa benkum so wo tra hotel na best 10 steps wonsa nifa so abe heba clinic ne signboard ne si wono sa wontumi nante a taxis ne trotro gina kwantar so bebre abe signboard ne si so wo se me call Dr. B ho ti number abe friend ye 0243 34 53 92 0243 34 53 92 and 0506 46 02 08 0506 46 02 08 abusafo ya keka nyina say ya panyin won na yire ntam anwo no eye odasane wote adumai adumafo no so ka ho bi o kwa kasi e chebe mana ya kwa kasi a chebe obana ya kwa kasi a chebe mana o hine ye fa tinta video no bra na ye nko yo kada chompa chome das na sompa 93.1 FM mesro na sompa TV ne ye kira kwan no ye wo Kumase Swami Nom Hotel ho no share filling station ani dia nimhwe no enchem ho pe abro site to aso miensa ehwa na ye sesen na ewonti bra na be hwe ye kira kwan ye ka kira so betimi ehu ye social media handles bit say Facebook eno aye sompa 93.1 FM sompa 93.1 FM and afa sompa TV Ghana afa YouTube no say ye sompa TV eye amonkọ ho na mo hwe wi a mo like it na yesra mo subscribe na mo san share fama foforo said ye be adwumadi ahodo a ye di wa hase no nyina no won sabeka won chefa na watimi asuasua hunu bi di afirimu na eno achi so mpa app mpanyimfo de aba tara one media mpanyimfo ye dam wase wo mo se ba bia bekọ bia no eye to da bia hands free wontimi fan so ahunti no so mpa app ko Google Play Store
nebo yes Tara1 Media dash Sompa FM Tara1 Media dash Sompa FM Sompa up the boss one ne kasati said the Woodtier radio na online radio no so no eyade ye twa ye ho e wo ho www.sompaonline.com www.sompaonline.com and after www.tara1media.com me so kwa wa won sabeka yen events ahodo news ahodo any videos ahodo trending nyina no ya bone bedede akogwo kosane na efa wo chefa efa free mo na ye ka cho sa Asem Empe Nipa dwumedie me so ade bia e ha wo obaby na wo de office a won na bo blat said ye eja santete ase no mu wakosi dan a ene wose bibi nti wo pam na free so ana so obi na ebu kwasea obi twa wabede ha wo tete wakoma ema eye kwada na abedesua wo so nyina no bomodea na fa bla Asem Empe Nipa dwumedie so e wo Sompa FM Sompa TV ase no producers ne numbers no eye 0546 88 32 87 0546 88 32 87 and now phase 0243 58 another 58 78 0243 58 58 78 Mr. Bra ni ebejo so ne papaya ba me fise baby e hye no ye de be hye ye ma no free to the biarada sayemla se oba no ofafie na ye be ma nafa sente sa so de a ye nyina obi be se asem sebe me da wase abelafo maame ne se ye mra ayi adumai asem no committee for nsem asemi committee fui on betimi aka me mu won mani mti ase bia woni masem kan wo na asem no akwaye no ho ayi bia ene nema bia kwaye se ayi bi sei wo ho enti chese asem committee for muso asem abatomo nimpa o maame ne di ofredu ma ho ho me de ko ayi we social FM we social welfare e wo kode o mu ka kira me se me nkoda da baakum na nkura no enso no ma me da baakum stay na wonti asenti na sei me ya na me ka kira ne se me de ko hokura na anya de a e bia beboa yo na me de fa committee for no o mu ka kira no mu ka kira me se me ira ba me complain but mi busa o mu se e de ba asema o se ti se me ba nti o mu kura no mu ka jam se me nya tama because adwuma me ye no me to pa no e ma school nti bi o ha be one kura na me ba beda nti adaje mi nya adaje sa o ye ra da ro ne foforo ye nko de me pa cho da bi on kura wo hu no da ada o ye no pie foforo no adna ba no o pie na oni no na mo kire no asaba badabi omono yang nyane tew na ye ma afrefo no tamo mre tam no so asemo ke obi kan enso enya hwe na omono sisi ya de me mpese ye be pass ayi bi ade me gidi se ese ya ko ma ke kan bi na ye enso ya yo mate yo ma ke kan ye cha ya dwen na katacho de bia ye nche ya hwefo de bia o ka sembi se adwuma we ye nya hwe kra na ye experience mema ye mobo e wo kwan be so nanso nka eni kwase ba ne sa o je ka no ba te wona sese bi usisi oba kata chonka ni munyam no nka koma wo ba ma no ana se usi dan ma wo ba sebe nka ni munyam kese se oba ne ka ho oba ne nka wo ba ma ne efieti na de minimu ni se wutie oba enka sayem na wo he ba ma enka sayem a se de kwa ban mu a abamu no wo ko baabia na paper na ebebusa se obi ene watimasi dan na wo be ko baabia busa na dan ko wadi na wo so hwan e na ne dia na odo nsapan anhwa yen hwe wanim kra yenua ba no omra fom omumienu nyina na kwawie bibi se ono be ma eto a onim se sebe be ma ono sebe oba ware na yire dadai ifio ne sebe o yedai o koba so tia se yedan a sebe wanfa wo abon fa bonte kra na wo so de ne be kofie oh ena oban sususu se wono so atese sebe be mai ono so aware etifie wa setra no
sɛ bɛrima yi bɛkɔ akɔkyena agya dan baako o so ɔbɛyɛ dan o ɛmmoa ɛwɔ kwan bi so ɛmom ebenya ɛbrɛ a bɛrima ɛbrɛ ne ho ase a sɛbe mfomsoɔ ba ɔkɔpa akyɛw no sɛ yɛnua ba nkora num dwuma bi a nipa bufu atobo ase kakra na ɛsɛ sɛ nka sɛbe de wayɛ bia no ɛte aseɛ na katakyɛw num bɛrima wɔ kɔ a ɔmfa bi nkonokuro mu ne nyinaa bɛka ɔbɛyɛ hɔ wosomsom pa a yɛ na wonya adepa anaa wonya kyɛdeɛ bɛrima yɛ si fie bɛrima no deɛ wɔn mu sɛ ɔna kuta abusua ti sɛ nɔɔma bi nkɔ so a katakyɛw bɛrima no ɔba te fie na sɛ efie nya a bɛrima no ebile mu no wo eti sɛ biribi wɔ hɔ na sɛ bɛrima ifa except sɛ bi anka ɔmo amaneɛ ebi a akosua sɛ de wɔn mi sɛ nti ma mi ntwa half yi na mi nfa nsɔ kɛtɛ half no deɛ wɔn hwɛ ɔmo na yi kae deɛ nkurɔ mbɔ yɛ no o kyɛ sɛ ekowie sɛ ɔmo nyinaa adwere kɔ bɛnkuro sɛ yɛ tɔn half ne wɔn ɔbaa ne se ne sisa pɛ so ɔtɔ half no ano deɛ ɛna ɔno so ampene sɛ ne sisa no bɛtɔ mpakyɛw katakyɛw ano deɛ sɛ ɔbaa no kɛsɛ wee papa ya ma na ntɔ ni nua na ntɔ yi ne dia ɛno na obe take decision ama bɛrima so obi tɔ yo so obi anto ɛkwa bi so no ebi bɛrima nso fa ne sɛ ebi kura na obɛkɔ no yɛnya nkɔm nti obɛkɔ no ebi kura na ɔma ni nua ne tofie na nka bɛrima ke ebi kura na nka sabe yɛ oba bi wɔ a ɔhɔnyo ɛnkɔfa sɛ papa ma to no so reading hu sɛ no sa na tɛ dia miɛmo ɛsesen so obi bɛtɔ nipa ko de sɛ bɛmpɛduasa yɛnim no ni decision no ɛno ti sɛ bɛrima yi ɔbaa timi anya saa adwene bi sɛ no nti ɛna wɔwɔ bɛrima yi si abɔnten emu sɛ gye kwan bi so no sɛ bɛrima yi ɔbaa wote sɛ bɛrima yi sɛbi ade akye ɛna wɔda baabi a nsuo bu na sɛbi ɔmma yi ɛkwan bi so no nti ɛbɛsrɛ mi dede mi di gyina so ama yɛn nua ɛbaa yi ate aseɛ sɛ adeɛ bi a woyɛ bi a nka hu sɛ sɛbi mpɛduasa sɛ yɛ mu mmienu deadeɛ a nkɛkɔ yɛ Mr. and Mrs. ɛwɔ kwan bi so mame nka wiwia no watake wɔ mpatwo pii sɛ no medɛ nim sɛ ɛkɔ baabi a yɛbɛbusa sɛ papa bi a ɔbɛprufo pepa na ɛwɔ so no ɛyɛ ne din na ɛwɔ so hɔ nanso nka wohwɛ mu deɛ nka dan ne mmienu no sɛ wɔyɛ aware ne wɔyɛ aware deɛ a nka dan ne mmienu no ɛkɔ nkora ne hɔ nkora na ɔmo dea ɔmba wiase papa na dɔm ba wiase ɛno nti no bɛda nwunu papa yɛ kɔda wie ɛna meka sɛ bɛrima yi ɔbaa no te nɔɔma bi ase a na sɛ bɛrima yi so katakyɛ waware sɛ ɛma ne dan baako koraa no a ɛbɛɛ ne no akɔ fie hɔ ɔntimi ne hene ne ntena fie hɔ ɛna bɛrima yi nso so sɛbe ɔbaa yi nso so ɔno nso afa bio ɔno nso ɔba fie hɔ a ɔno nso dako ɔno nso bɛyɛ sɛ meba bɛhwɛ sɛbe maku de nkoa ɛnkɔfa asɛm papa ma fie hɔ ɛti better sɛ ɛdan na esi hɔ no yɛkɔm te sɛ ɛwɔ sɛ yɛn paase no yɛsɛ sɛ yɛntumi paase yɛkɔm ne sɛ ɛyɛ saa ɛno ho akyire no yɛbɛhu kɔ yɛbɛfa so na mmom mi de mi gyina so sɛ ɔba nso fara sa papa yi ne pepa kuta ne deɛ katakyɛw mmara no sɛ mɛmɛ si mi fie awie na ɔba mi bɛ warewa efie no woso mpa na bi a mi paa mɛtumi de ma obi sɛ ɛne nkura na asɛm de nyɛ no yɛ ka nkura ne ka ho na mmom pepa yi bɛtumi gyina so ama ɔbɛrima yi sɛ ɔbaa bi a wobɛware ɔbɛrima yi na ɔbɛrima yi ayɛ da yi atɔ ne prɔto dada tio pepa na asɛm na mede megyina so ka o because katakyɛ obia ne wɔne ne yere te na ɔkɔtɔ prɔt na ɔmɔ ne yere ama ne na ɔkɔɔyɛ ɔno nko de ndi akɔyɛ nti papa yi bɛtumi agyina saa pepa no so mmom yɛbɛsɛ yɛ nnuaba no ɔmmra fam na yɛnya ma ɔn sɛ wɔsɛ yɛmmra wɔde ɛsɛ bɛba na mmɔ yɛba a saa mmerɛ yi deɛ ɛfie hɔ no deɛ megyina so sɛ nkoraa no fie saa na mɛpaase no sɔfo katakyɛw bɛma m da ase ɛm sɛ yɛtie ɔba no no mu asɛm na sɛdeɛ asɛm no siteɛ no sɛ yɛhwɛ mu no yɛaka ho asɛm deɛ a deɛ ɔba no ka no ɛfa baabi no wogya 70% paa o sɛ wo ne ɔba bɛma ne ɔba bɛtena ase begini na prɔto ne ɛfie nam ntɛm ɛna mu nyinaa no nyameyɛ m adom kuasɛ wɔn okura no ɔnom kasa akyɛ sɛ wɔno ne bɛfa a wo sɛ yɛnkɔyɛ cabbage na wonim ho hwee ana kakra nyame yɛ ado na wakɔnya adwuma eti cabbage ska no ɛwɔ yi kuani ɛne ekunu mu nyina no ana mode yɛ kakra kan mode ɛtɔm prot ana mode asie da bia meta ka sɛ ɔba deɛ sɛ ɔno ɔba tena na sɛ woyɛ na adeɛ bi ɛbɛha na katagye nyɛ wadwen sɛ wobɛfa wo de frɛ wo da bia akɔ akɔduro no sɛsɛ sɛ ɔma wo dan na wokɔfa wo yina ba bɛtrem ɛnyɛ ye na ɔno so fa so ɔnso kɔfa ne kunu na ɔyi sɛ nkwa num no ɔwɔ ɔba yi hɔ baatan deɛ ɔno ne wo ne ma no
oh baako pɛ ne wɔ no hɔ maame baako pɛ ɛne wɔ no hɔ eti bia mi ka ne sɛ me no starting ne kwase ka papa yi sɛ bia ho kyerɛ ba plot no eni kwase ka ɔtɔn ne kwankura ne nsia wo di baako bai anu ma bɛ wu num na plot ne fu wa ɔsɛ makɔtɔn half ya kɔtɔn yɛ wo si wɔ sɛ atwa ho di 43 million no ɛsɛ akɔ akɔpata ne sɛ wɔ ɔnyɛ dɛ ɔnye dɛn na ɔtɔn yɛ dɛn what does ye ɔtɔn yɛ dɛn wa ni go ni tin wɔ yɛ sɛ ne nkaja wakɔdwa afɔ na wa da no sa na tie na nso nneɛma bi wɔ no mu a wɔ sɛ yɛ mɛma no yɛto yɛ boase bebree deɛ ɔba ne ka no in fact sɛ nyakopɔn yɛ ado na nanam yɛ kɔ ɛba ne yɛduadua na sɛ na na ebu asɛm na bigide yɛ sɛ ɔba no ɔgya 70% because pra wɔ pre nyina no wɔ pre sɛ nkora no ɛda akye so bɛda yi ɛbɛkɔ so ana wo so so ntimi nka sɛ wo gye sɛ sister yɛ a wakɔfa no ne wu a ɔno so ɔba bɛka fie no ho ɛda mienu no ɔba bɛka ho so nti mɛsrɛ ɛmɛma no bi no ɔno so ne papa no so wo akora na no wadawro masana tie so enti wo no wanya tutu edi na me de amia ne sɛ what sika ato plot a okuta opipa na sɛ wo so to ayire so won tiase ho kora no me efama bi me no wonya agene sɛ me mato me plot paper ne okuta oh matiase sɛ di ne de ana sɛ plot o nyina toto no edi ne ye di ne wo so ɛsɛ kokodua mu a ɔba ne ka ho bi o ye sɛ yanka wo plot asemu mesrawo ana me ka sɛ make it look well ya nana eti mesre ai me nua bema eniema ekoso no eniema ekoso no ɛsɛ sɛ yɛ hwɛ kwan ya ye betimi afa so a ye betimi ebu ase because asɛm no ano ya ayedene medase sofo medase pa oyene kata chao if you are saying someday ya na dosu kata chao mpa chao medase na yetie ensuo de yetie awia nso de ye ma oba ne kwan ama na nkasa nkasa minke ye hu ne fapem se de esitie na se de wo sika ye no wo se wo ware no ene wo ne kwa adumai ho into already before so mbe kwa aduma no mu ya awafo ene oba kwa akoye cabbage yi na nyame adom opanyi bi aso bebe yi mu ene wo de na rural secondary school adwuma because o kire se wo no aduane mo moto pan no ene wonya sika ene wo se oba sa de ama me fan top plot bi ukuro mu o ma me top plot na ye mpempumpunu mienu bi nsi so na nkura ne daache ye ma no mu dooso na obe wa fa na adwuna ama be ma yo wo se na afo nyina wo ye adwuma ni nyina no wo mu high dan tro no so nko high dan I am talking about say wo mo sema wo mo kan ye no mesra wo meti oba na sem me de ma adwun ye me na wo mo asem na meti na me gina so aka ma asem e na wo oba ne se na afo no no mo ye adwuma na fefo no wo mu high dan tro no so nko high dan na mo ntenam ena be ma nso dwure kwa akire se da bi wan hwa adache ye ho ba kire ye ntire nkwada no already no mo wo 2 ebi kura be ba kwa be ka mo ma ye 3 nti no mekwa akotoi makoso so nwa che papa na ode mi ru adwuma mu no ena wakọ boa me na manya asase ne bi ato ena makọbọ besia na mede maketua na ka ho na mede asi pumpunu baako eble ekọ nanim enti baako na aka no ma mensa nkọbọ besia biem na mensa fansi baako nka ho na enu no mu no ose besia na okọbọ ye no wotua bie no enkan no wonya sika enfra ntua aba na ho makana ma mekaye enti na eye one plot no ma mentwa mienu na mento half na me fa ntua aka no na de aka no kra ye fa sensi dan ni bia na se fa nsie dan no na wo ba ne se bonte ase esensa ko wontra ho ne mekire nkotun na de etena ase na bia wo de didi na jemfra mapa no no nkohwea ne ma enye asem bi wo ho na se wote a we no de o maka na me gina so a me de kase no e ma ne bi wo ho ade bi wo ho a yenso nyin kata ye ni ase yenso so na nkoda no papa na sase no emra mu ni din na wo so bat wo wala wo ne de wo hye wom wawalo no oba no wo hye won doesn't mean say e yo ukuro mu ntino betimi age dan na kantas kwada chon ma me fancy ansa nya me yadom ne ye nhwemu wi a de beto dwa me de menka bi ya bi ahoma na tum kama atie for mo famo adwene mra hello Sompana 3.1 hello nana acho ma jwe ya jaw Paso majo so kasa. Na mpacho mansema mekanise. Abi bienu, nta mienu na eche. So bi ade 11. Ana oban so ni right bi ase o kase. Omo be man me kafi obi. Na matoma ade mpanifo sesebe ahohene tini jamore.
na ho chiri mi tram twa half ton nti me twa ton a wo de woni problem bia dan na yemienu nti obi afọ na me nkọtene baabi na me nya baabi na me nkọda isumra wo de nkọ ware no fa betena fio oba no ni right bi aka eso ka me da was from Raso. Hello. Hello. Hello, Mom. So good evening. Good evening, Oba. If I tell Mr. Fee to follow a family beach. Mama Casa, what are ma? If I said, me take a craft for pay asking. Ya make an say, Papa no, Wakasa, Nelso, baby no. And you may be quay, mammy. If I say, I talk plot no, I just stand away, with what could she walk out. The Akayano, would you copata or by 9? Would our real any other one be the answer? So, yeah, we man, no one found for the because they are. Obewa put me found here and got next year. And I'm going to mean next year or bear man come one. I say, my men income. I have about a bet not and calamity. And in the motion, I'm also near Monty in our party. Yeah, needing who is the one. That was it. Young Coffee Frost. So, hello. Hello. Yeah. How are you? You. You're Pato, young Quay. I got at you. What you want? Namuye. Yeah, Moyo, you're right. Mahonia Haka, Mamena. Now, you can't jeopardy him. You me one messages that is in a bema, Ija by Chebema Jeopardy. How by Jabema, obey my son as answer to jeopardy. Mentas. Hey, do what you say? What you say? Oh. Hello. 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 Yeah. Good evening, Mmrantehene. Good evening, Master. I want to say. No, where pa? Mmrantehene, in fact, remember, any momo 3.1. Any momo, Baba. Na boko die. Asma to kusi boko. Any momo me kase free asifosu atalize. Asimfosu. Mmrantehene any momo. Any momo se shwa. Oh my God. Any momo. Any momo se shwa. Yo, me that's it. Yeah, folks. Hello. Hello. Yeah. Mmrantehene me tiawo ni wa bejafo. Abejafo jo so. Me kase free Kenya say Radin mbo afo befi. Aha. De facho maame no wan kasa yi a wo se onu afo wale no ana wo twempena no onu so nko be ma ni fie. And so your point. Di mi so imagine children. Me that's it pa. Hello. Hello, Mmrantehene. Yes, sir. Good evening, Mmrantehene. Good evening, boss. But I'm so be a hoye there. Be a hoye. And I go pass it. Mmrantehene, share them man the anchor. E man ko tine fie ho. Them man don't be ko tine on high down. No go ten ko ba yi so say akoko ni no fie ho dia ha ko them man ko tine ko ya di. And send me brother ba. And that was it. Last caller. Hello. Hello. Okay. Yay. Okay. Bama ebreko ke kagu so kra naja. Fajin bra ne enko. Ofa se Nigeria ni kutira mdodo. Let's go producer no la ne sorting. You do we mo free ni aso. Mate boss. Ayesa. If you am bejo ada comedy phone so bebre no. We don't beat mo no so free bin here. Mate. Na ta ku yo la ne la kitwa. Bejo na me se on market offer. Nigeria na America ni na say offer ni me mani bi. Be ma bia ye eja bia se je ni say. Just so ti bo bregu ho. E ma ni ma. O ye we se no. Papa ye mpan so kwa na akọje plot na. What o mu fa. Sika ne fa na atọ ne we. Odi bia kwa ware. And then said, would be a year? I know, put 2 bedrooms to pay and crancy.
Abantu yan say no, emu nine egu one bedroom. Be mu da ma me nke. Ti baba, sabi wu ko yi, en ma na wo ko da me nkwa so ko da. Ebi de ba me nkwa ye mi sa papa nse sika no. E ka mi o fe sika na mra, na bi a plot o se bi ofa. Ya kai, se bi mbre o di sika ne pa. Ya da wase. Mesra ya yentie papa no nkrobo ni yi. O se bo se o GDC da no. Na ka no mene no, ye ba bachi no. E na okofa plot no fa na fa no okoton no na ne se o ma yen ton ma no ne sister. Tie ni yi. E na o se da bi sabusuan no sa ba je plot no fa da ache ahwe e betu ne ma no kora. Enti wo de be ma bon tunsuni. E na wo de ko ma bon tunsuni. Asem ya de ma de trigger ya ne we yi. Yo, say no was our no cry what we find you. Oba ne bia na I hope say. Wo say ye njaji nta. Ka da ye be hwem no ye be san kwai no. Ye be hu de normal wo mpa wo. Asem wo normal wo. Kata jo mema ye mobo. Be ma bi oba ware bi obesi desi oba okru me na oba ma no odo. Enye yize. But man no mo ya sa de na ji omu din do kata cho. Ma bi obesi desi oba. Wone be ma ne tena na japade be wura mu say pe. Na me ya Mrs. Intino e bi kura mpa ya kwa register ware ni ntino ajapade ni nyina no wa start ni o kre mi oya wadwuma de be ye e ma ni bi nye ya ka no kura ma ni bi nye wo hu so be ajapade a adwuma ye be me kase be me kura no opema oya ko hwini a oya ba nani amfa ne ma hu me kase wo ba nani wodi na ni because ba ko ma wodi ni nda wodi bi ro woni ni nda ọmọ na ko wodi na ni wodi na ni he ko me si ade asitan no e na want me ndua ye ba be che no na mama be to fa na me tantua enye no kure enye there's am now okay it ma fe o to mi ka mi ke to tantro na enye no kure de o me si wonu o na to na go ba kwa dem ofe wonam ni jua na de no a 50-50 akwa bi so ofe wonam ni jua na de no a so ta se ba krampo na ho makna ma meka ye ade asem no sama bo besi amango de ni ba bi ekwa ye no mo se papa enfa ba ko e simple no man woni ye fine what me ntra wa papa ekwa bi so no some bro wonya Filippo Brana so Filippo di fratmate mo so enjoy program na best show o say watch ya opanyi mark o konongo me so odi no Filippo ye da say na ye nkwa say West Amankwa Charles good evening manate o say no kwanda wa watch ye free kwada so say we a great hero, great legend, or those who are Bowa Basso, Ewo, or see a more fire, one also the Amawa, when I am quite and come you nupebi, Kwaku Owusu, or no so watch ya, Mmrantehene, one na bedra full enina, or say Katacho, I say, or see me no, as a chileno, Miss Row, Yami Adome Juada, Katacho Betcho, Nidina such the way, yada say, Nakojas and pass furniture west or where doom, or say the Yanko Point says our day, and now what you pounds so e de amaye wono so ne de o de ba ye no Cornelia Kwache o se Mmrantehene ye pacho o so no de o hwe e de free crop from one enjoy program ne life e wo ho AB power God bless all the crew that say Abraham was so watch from Feyas Emmanuel Wusu wono so hwe ye free Fortly wono so ne de o de ba ye no Mmrantehene was so that was se Kofi Owusu ya kan wo de ne ye da say na Kingsley Kusi also sometimes he drank Doka I mean who baby or no so de ne no free bad there Abigail Boahen one of the manate to our journal panels ni nyina was so share the free adwato or say koswana ya nyadwuma pa Monica Ntiamwa on also share the free Takra de Chapel Hill or say this is cute news times okay yeah that's it Isaka Latif one also so impobi and one also impobi yo me that's it one was share the free prosperity boy one also my ajo one also share the free wawa say was say yankoso ana nye adwuma pa ye no na Margaret Frimpon so Mmrantehene na bedwafo nyina ajo na o ka che say yankoso enye adwuma den emfamoa o meyi na opon or say or also a different Italy and a Ghanaian woman
in Italy. Okay. Samanyam said the question was say a being so cautious. Ewo Italy baby Andrew yo. Sir Cliff or no said the dia bad do say yen koswanya jumapa and so ewo ho answer Pia Akins manate or shell the free asante asokole Sylvester Amwa or say ejaya mpe mehuasem. You a jam peme who has some sly as a new family so and Jan this was Nana Kwame Richardson. Asemu Ebusia for young fancy I said num a brand Rexford Opoku the enemy to a po one of the man. The man has no share of was it Ben May will need Chafabia a dining one of the Sunday dia what they buy on the pamcho ye fancy I said Brenna ye bena ye wadaroma Katacho Bema Minia Bema back so ye century Kwabna ye boa ye ta friend is the sports journalist no dan wodi ni birthday Black Wabranya Kupon Koswen Shroud na Oma on Wusra and no so a yedjumaden fabo my Ghana edopa. Yo, I was for now. You see, I see. Naku Popa Jwada, Mobasa Atenka. Me call long time.